Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933 FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache ediba AHENKAN933 FM. Danyamia sepa mame krane mini bed yas why le danyamia sio emma me busia fon plan why me danyamia sio sebe ngo me boni mo le danyamia sia na me dia se da kensi aso why emma me penyi fo bia wa mo ba me kra to emu when tie dia ni peka eso fa me se ni yam me danyamia sepa se ebrana yetu se metwa ye nyum ama ye wanya kopon se metia se ya na ye pa me numudo je ne perde ne se samre dia na kama se eni penso se ya ne se betona mano na se penso se ya ne se ma se ma se wanye dia ni petribi esiraka nyamie se wanye dia ni petribi enele mitimayo enele mitimayo enele mitimayo na mitimayo afa mamio afa nyamie afa. Welcome to Tuesday morning. Welcome to Tuesday morning. I don't see no pray me say can't you be able to say insro say ube take a new challenge. There be one thing me say mensro say ube take up a new challenge. I don't see a dear bad na when you be da a wo pesa we ebi ana wo ye dwadini what ton nyoma ba ku bi saa adena ontena senwe ho na wonkofa ba ku bi mefrem kofa ba ku bi befrem na try hwe ensuro me kofa ekura nkofo beto de wan hu ya meboka wo meboka sika no mia sika mu krampo bi ni ho me pa che ensuro se obe take up a new challenge ebi ana eye aduane na woton hwe fa take away park ni bi ka ho Emeka na abu ha de take away e dey madam nkasa kasa sa mu hu ani mutiasa tie fa take away si ho obi ba introduce fama no ka che ne se mira se dia ade no me take away abeka ho nti no so opese me mfa ngu take away na me mfa ngu rubber mu nso a eno so wo ho. Don't be afraid to take up a new challenge. Abrabona ye bono. If you continue to do the normal and the usual thing, don't expect a new resource. And into the day other sorry, benkuna meton, benkunu kra one way na de nkwan na waya. And to say, obi hwa won kwan ya no oni ma bi free. Nkwan na ye ne wudin aye pe. Obi twam nkwan de branes na ye pe. Me pa chawo. Don't be afraid to take up a new challenge. And in nkwan no to da bia daniani kakra. Menya ma won kwan ni udin ye pe.
why on who twemu atabon o twemu a wono a na ekọ no wono ah sent we die eye asomasia ah maame ne na atwemu no wono a se ne ode ne nan bọ fom tetra no menya ade a enipa nyina anim. Do not be afraid to take up a new challenge. But fatu trim say me kind of wusi wunti said your way and sa na obeya and your men share ni mu say bibi foforo bi beba bibi foforo bi ani ba bia and it na be wura afi we mu me ka kire wo say we don't have any new year anywhere. Ade esesan ye number no number ne sesan ye no wo se wudi di kwaku a wudi sesan ye because ye wura afi foforo mu. There be mami miss this simple question. Why no betimi aka kire me say ye wura afi foforo ba ni nti ni din asesa hwan Why no beka kire me say ye wura afi foforo mu eni nti sapo atade a wo hye niam a wo ye ofie no wo to ni nyina gu no akwa kofa bibi foforo hwan a o ma ne nsa so na anopa yi ye nyina yenka akatua mmom ni emfa ma no hwan a obi ani ho ho eni nti say wo di kwaku sey a ye wura 2022 mu no udin ne nsesan ye ho wo da so di kwaku sey eni me be fra otie kwaku sey on so waje so thank you nje so udin ne nsesan ye eye number bi pe na asesan o ba bi number ben ya afe number no first na 21 say adania be 22 nje se hwe nsesan ye eni hwe nsesan ye de na me ka cho se upese uhunu nsesan ye de a ena na wo aka kire wo se me pese me momu na me sesa e wo niam bi ho eni ti na me ka kire me dofu bi ano pay say do not be afraid to take up a new challenge. Osofo eya wo se kobie branch an ensuro yire wo ho kobie woni nipa kosusu ho enipa de o mebu abam enipa no yen Ghana fo no kra titiri kra no ye pa asem suru asem Ghana fo titiri no ye pa asem suru asem ye pa asem pa ba ye sen suru asem enti wo koka kire nipa de o mebu abam but say one kasa be convince one kasa wo ho na wati ase said ya me be ye emfa nim guase emre me dia ene ohene ba koso na ye nyankopon ka wo ho. Do not be afraid in the month of February to take up a new challenge. O company no pese wo biem ensuro biem enyo na wo kofa ba no pese afedi odi sika ne bika ho na wo fa dodo ensuro fa bika ho nyame nti ye beto enye wo kada aduane no kane na nka wo no a cup miensa me pa cho fa ba ko ka ho na nya gidie se asafu awurade no a wahye yembo se onwu yanimu ase eni nti yire so kire so se dan wa bra ni da so nyina asa se nyankopon ni tumi piem no wode ni da so de abre ne ma no se nyankopon no a o pipe kokomu edi ma Israel fo wa bra no mani da so asa no se nyankopon ni din sesan o da so aye nyame ensenkyene ne anwawade oguso ye no oguso a wo ye eni nti do not be afraid to take up a new challenge. Everybody in count. Kaba. I don't pray, mommy, entia. Also for Penini, I know, and I order King of Grace Chapel Ghana. Also for Frank Kwesi in Cancer. One neyere odi fuba Mama Mary in Cancer. I don't pay me, Mama. Good morning. Me give you some hoye. Adumunti moba menso me hoye. Adumure. Ogusu awo hoye so. Saba lebe da. Aba adibidibide. Saba la babo. Saba. Saba. Siba onyame nyanku yen oti asefo ye kwa enka atamfo pe na nko ma bohire omo be fiafo manum sanse ye ni nyame nanam na no pe ne ye ka kire omo ne say thank you aba
Eka obi nko a nanka yesi February mu yi enka nipa be bodom pem atwa ahia mu ewe ya boboa no adan ya yeso oda ye wa nsore thank you Seba aropoi mame enchia Yera Adams, Mr. Adams. Mr. Adams, me just approve my code, yeah. Mr. Adams, the general manager, KJC Company Limited. KJC Company Limited. Ni amoto di amenka. Oya amamre no ani aka. Mr. Adams anopai. Assalamu alaikum. Saba. Na abusia se ukopie mu ewo enkran pumpuri mantem emu a ene adaje ni poso adan ya yese eye operation clean your front page. Eninti adwadifo no a wo mo akogye circle aboso wo mo magye pavement na aboso won nkran nyina anopai operation ni ginamu dikadikadikadikadikadika se dido no enya senketwa yesi ye pan mu wo mu nyina wo mu nko market nim wo mu nko market nim te na ginam wo chine ginam ye be na yakọ na ye ne ya mane bofo a wono no butu enkran ode ehwa mane e de abre ye mpani se ne okọ aten ne oba aten ne ogina ho no time aten trodu ye mpese ye be ye anko ne hunu ye nti ye be kọ ho na ye ne anamusi na akotwetwe enkomo no de watwamfonyini no e de akire yen ma no bi e ye o madwene se ne omo ne Greater Accra Regional Minister Onimunyanfo Henry Kwati omo ye say woman ne be call merry go rounds omo so mbefa ese de yedi pilolo no ewe he beta na opani Henry Kwati o resa de oyo obnane na ubetimi na ye merry go rounds wa ike ba o twen wo ewo ho Greater Accra Regional Minister ke ba eke ba osibra amama ka teacher ni ubi onu so so sun oyo obnane sa obeto osi twu Arutina no pay enye fedi agro ewo Greater Accra ni nyina eye Operation Clean Your Front Page. You ever heard na yako na ye de hwa mane bono so de abramu odwumadi eso na ye bisa other regions ne se ne ekoso no mu hu ya na ya ekoso no mu hu ya na me de ne ye bisa omo no enu chano pay my yenche omo nyina na wodum se enen so and Kane MCE Edima Bremu Central Municipal Assembly Yera Bimpon me no ka say ni na wotweda no ahyase na wotweda no ahyase and nti unya enko ho a na waboaboa wo ho na wonsoso du ani akofa ho oye Kane aban na musini and nti eye brichie na abo Bremu Central Municipal Assembly nyina yes, re nyankopon se onchichire busia no ewre ya maami Eva eno omo aka nyina nyame nchichire mo wre nyame na de ma ono ana eje ba 73 de se bi wo mu bi wo mu 73 de bi wo mu wo de tutu ayi ye kokọ ne nansen 24 ni 22 ya ene de ye ara 70 de se wudi ana je se de nyame kan ya ba mu na nso so se ofiri wo nchen kura wunhuni biem no ya na ya ene ti nyankopon chichiro mo wre na ye kofi ho ne ye kohun se Mr. Bimpon ne maame da so tiase ne maame da so tiase maame no ho ofe pa Mr. Bimpon was 73 ene just ne maame de obenyini pa na maame still no ho ofe n'ani aba kama me ye na me say ne maame wajiwe ni panyo ene Kane no maba wa bremu no obi be say ene me mranti bre maame na gina ni pai ebusia nyame nchechire mu nyina mo were ye de da ubon krata mo boso ne ko twibo breman ne hinta wodoman koma ne kurotwi amansa bodwusem akosua adepa dumas atena ase wa hasa so ena kwaku enin kusi buadum
enso so atena se omo be kan ho na ye de de obon krata mo boso no de abro me pacho adwen nche ne fafa 0594841044 0594841044 sanso so ena Facebook ubetimi dia fa ho YouTube ubetimi dia fa ho ena Instagram no ye @ahenkan_fm @ahenkan_fm join yen wo ho follow yen na comment e wo ye ne nyina ho @ahenkan933.3 FM join yen wo ho no musisi ya na fe yentimi nko ye ne mpanimfo me ba mo ho ntimu bibi na yi ana mo de ato yi na matumi aba mo ho mama ma chia no pa yi mumpum boko de ade na wo de ewa chire yi ana o masesa no dabi baby u so mente wonka hello aha eye disi ade aba eya no wa ben ne kakra okay na ye wokrom empanifo nso beba wo Debi monfro momra aha monfro momra na omombe kekan ne mabu mayen. All right, inti 34 minutes into 7 a.m. ye hwe na ye de ubon krata moboso no atoa so ewo ha no mo okay sisi ade ye we ye rade nyame. All right, Gwagu mo fa ngura na ye hwe de be ko so anapa no for minute ediasanum 7:35 adishimama yamamuni na chimama kwa babiem eba ahenkan dabi o uwa chirichiri pa me pa cho mbehwe man asa the microphone uwa chirichiri pa me ntene nka anti me pa cho yatena se de obonkra tawdo abadwa so abafie ena ye de bremo ti dem de chase the meridian de obokrata the meridian ase National Petroleum Authority NPM penfo aiwo Ghana akwakosra Kenya asue won hwe anyinama hoden dwumadie so won akwakosra won na omune omakodi nhyiemu tie na anim so mutu anamode ane ne se anyinama hoden wontoto ya no mokakodi enwo sem animfo ni krate atwa ba fefefe sanso na Dr. Alhaji Mahmoud Bamioma pani abedeche se corruption no omo bekwatia na kono mu kwatia no enye kasa ne nnyema keke na omde ekwatia the system ena ekwatia corruption ewo omaimu enwo sem krate di aba the meridian no na krata kroja ena owura bi efe no Razak Kojo Opoku watwere se 11 no se nya bana Ghana ya ditum ne esom ya edimpuntuo beba papa the meridian the obokrata ne nsem ne bi eno no The Chronicle the obokrata anamede etoaso no na the Chronicle the aba watwere se NLA ene eyekeji afo akoye deal bi wama consensan entisa deal no sikabotin million so ene se be piemu ede aba the Chronicle the wakata no atabiri ede aba hanum sei na eya enchemu ase ya watrasa enzema MC enzema East MC nimfoni eda hanum sei na asema kratai kana se nkofo bi ebopo ede afa no ho epo no wanhwe yi ne bo honum sei de abecha Jesus Christ wono bo na senduemo ononyamfo eye dokase Elizabeth amwa wono na yanzema MC Wachasa nkofo bi ebopo eplot se wo mbe crucify nti ahwe be crucify him we de be crucify her. The Chronicle the bakata na de aba na wosanso de aba bioma wachasa kratafe to so mienu no miensa so no wo de owura bi mfoni abeto wo ma ba na gine na bag se no wote plastic chain papa ne bie na krata de aba wo ba mane se takwa posifo ene wo mu show power papa we se wo mu bo adwuma wo hono wo chese rabi wo ya victim na wo cheteninsem wo se esese de wo sra DP side DP emra na wo magine sansa de aposifo de ne fam de nyasem kotoa wo mutimi etoche na de iron ya de decision na the Chronicle the bakata na de aba chese wo chese abranti wo kaka dimbe wo chese sasabonsam eno na nam so wo no atebri no the Chronicle the bakata na de nsem we ene afoforo ne kan ho a wo mo de ba no pay. The New Crusading Guide the Rubokrata na mde to asomon the New Crusading Guide ebo amane anopay se se Ghana wo ma cranium afri ama no ne ba o mamu no wo mo ya nsenchene
Womo ya charge agraja. Womo ya nyoma ehu papa. Na tese womo chance womo chene ntwinam. Mutu fufu. Ayi. De omo ya ne say. Ya say omo mokra enkukọ free amanone ba oman mu no. Omakra akukọ momo ni tuasa akukọ na eba yi. Ofadampem bi. Ofadampem. Akukọ otumsa akukọ na freezy ice. Ebedu Ghana, yesi adane ayi fish. Hey. Enkukọ no bedu Ghana, adane fish. And am so me say, sasem we die. Security agencies no. Gombe ye hwehwemu doko. Ombe frase hwehwemu afa Ghana importers no ma. Ewo Ghana omo ye business, omo kra no ma free amanone ebo oman mu beton no. Yesi ebe ye hwehwemu ewo mumu pa. Ewo mu dwumadie bi ho. The new crusading guide Obokrata no edon sem. Aba enanope yi. Sanso no wura kobia se Ghana. Ye hia transformation animanum ye. Ye hia sakremu sisi animanum ye. Osi ye sakremu ewo memu. Nasema waka ne tawu eno no. Sanso ena Dr. Stella Dia. Aso ade atuja se ebi mu se nuane dodo Ghana. Ebi mu se nuane dodo obu owo fufuo na ade ate so a asemato atwene a wudi si wono na ade ate so na obobọ so a aya leke aya la tu kudo tu utwi akeka do na dugu so a na ohiti nkwan na o mic no modu no ema onyo enti hwe se no se bia wo ba no aduane a na wakan nipa dodo a wo mo fie wanya ne sample na bi kan tu body professor ade cha no atoto nso bini ni watu egu ti ma me no so se yese nuane dodo oman mu nti yenhwe ne ntutwe ne omayi o se yenhwe ne ntutwe ne omayi ensem ni bi kan the new crusading guide no Daybreak the Obokrata na medru so na watcha freedom in truth na daybreak e de ononyamfo adwoa safonfo ne abetoa na krata yi bo amane se adwoa safo twe ya wono na eba be take over deputy majority leader wonsam ewo daybreak the Obokrata no mo na krata isa so de ababiom ya wotre se National Petroleum Authority mpenifo na wono mo akohia eye mpenifo bi a wono mo ehwe eye petrol so ne fango bu ne enyina ahoden so wono mo wo Kenya man ne mo ya womo ne womo ekwakodin hyemu ntimfoni ne da ha ebi agidi suit ebi age skirt ebi age straight dress ne ade a wono mo ejeja daybreak the Obokrata ne mo krata ya san so bo amane abiom awanchemu anu sia na we Razak Poku ena we bisa ya semisa na we bisa se edem pa ena NDC for one mo hwehwe ewo e-levy ho edem pa na wo mo pe ewo e-levy ba tampa be de pombede okoji aman e-levy edem pa na NDC for yi one mo pe wo daybreak the Obokrata na de nsen wani afoforo bi aba monten so anope Economic Times the Obokrata na me de to asomamo sikasem na sikasem mu oman mu sika aban no ebehia ene se de obesi ade dwuma chase sika obehia oman de bema no as omampani anase oman na ye sikasem ye de ma wa kwan obefa so obeyusu no ya se omatra o sika wo mu hia ene ne omam de ye no atwam ne nambolga no ho a ti eka abafie pa eno nam so ama de ababeto dwa ewo Economic Times the Obokrata one of hene say Ghana yeka enenam 344.5 billion Ghana cedis ehiri aiden ehiri no me Ghana yeka down musisi ayi yesi apeja kwosoro nenam 344.5 billion Ghana cedis di ekase twom ana abeto mayimu na osofo hwe Ghana yesikasem so onumnyafo Ken Oforiata wakase budget om de betu jo afimpiru ne aduonu bako efa 2022 dia ho no wo mo pa osika wo mo pa mu 20% ema wo ma invest ska wo companies mu sede bia adwuma no be pagya na ama manfo so anya bia investors no
wɔm se wɔm apɛ 20% afiri budget no mu ama wɔm na deɛ nti ɔmo yɛ saa ne sɛ de bia ebe kenya wɔm ebe hyɛ den na awoso wɔm ama ɔma kenya wɔm asɔre ayɛ adwuma no na ɔmo invest mo sɛ de bia Ghana so enwuma no bi bebie na emabunu nso anya biaye. Economic Times the Rubokrata no Mamen for the find that the Rubokrata no ento aso yi na yemfa ensi na the find that the Rubokrata no de aba ya watch us we CDD for no wo san so akoya report biomu a wo matebri e de ababeto a wo che say security situation wo man Ghana mo se bamba won sam a ye hwese nke beja ne na so na se wo bi ya bibi obi bobo ne ho ba posifo ene asrafo ne ade no wo che say o e wo fam kra, oh my God, the bamba won some ewo form very poor. Na the find that the bucket and the sanso diaba. Where man penya be Dr. Mahmudu ba mi Mr. Degeta. And a worker so hakata fe tosun wo twa the find that the bucket and mo. Na asama man penya be Dr. Mahmudu ba mi e kan wa hane se corruption kata se dream kan wachasa nya dia yebetimi de yano sa yano fafa se de kwaja sa dem de yano fafa dia dance and corruption enya dance de ne de yano fafa aba beta no abekaka abeba aba ye no mo se ye kwaja corruption enya adwuma na emo na de yebetimi aboa ne yetimi atu corruption kata se dream kan proye no yetimi atu ase aye digitalization digital ne betimi aboa wo hwe kura na wo se aba na eboa ede digita niema bia ba no kra na example se yebekwa atia corruption. Dr. Mahmudu Bamia ana age no white ni teacher workers we the finder the worker at animal na the finder kra sanso dia ba ne pick up bia eno the finder ni mo ena hu bas ba ko nsu wo mo na ka si nyina da watresa ban no ena distribute 150 vehicles wo de kwan or the Kwakoma Senior High Schools are one more or my Ghana emo in some way never frobby and I define that the worker tano at the above 1 so pay. Yeah, they see. Okay. Mamena must say. Mamena must be brave now. And then penny full room. Penny full room. Oh, so must start 7 hours. How much I say? Is your menya. How much I say? And penny full room. Eh, now, almost check a cramping for buying on 1 week. And upon one more sorry, Our Lady of Fatima Catholic Church. Oh, okay. So we are nice or Marco to us or park. I see. But how much can I park in public park? Oh, public park. All time. A park, baby, a year. Minimum point my baby. Oh, I see. Oh, carbons a green grass or no. Puss so. And Sana, Waba, baby, almost a year. And Cassa. And so get down behind so. Oh, a dano one chance or dime be. No a park in it. Okay. Say and run a green on. Why green? Poor no say that dear. And from above our now. Ejina ho. So see you nim near chiro. I'm winning come. Yeah, chiro ain't here said the on yeah, Munko chire me. And from above our and from above our now. Ni pat kotra ho. Ni pat na ni petwam. Obi koto ade odi twam. Car se faso. Car cry to me a park wo. E bo aka no cry nectars ni sisi wo. Ensu to e bi go na. Ensu to egu ho. E bi go na. Ewi abo ho. Edipa no kwa ebu amotena ase. Ekunya no so sisi wo. Du weekends abe kona nkofo bobo. Omo bobo na cry ebu on cry omo komunika. Ampa. Komunika. Yeah, cho public park. Monchirabe. Bi nim ho monchirabe. Eti me faka wa hanu me fa hiva. O faka wa num si how do ani be kire aze. Ayi. Ayi. O fa MTT di ho a. MTT ono no fa Roman. Sa tu udu Roman wo ho. Hunsa so dan bi si ho. Aso dan tintin bi ho ye Roman. Oh. Nti wo kwa no wakwa no. Ah, ma penti ho. Oma painting. Aha, so ma painting. Roman no, so ma painting. And then mention it. Oma painting esiwa. Oma painting. Aha, esiwa. And then you esiwa. Anya de messing for see. The messing for see na carpenter for boss no. Ano a. Ko nipa kom de. Nipa kom. Nipa kom. Kom so nyame. Amo.
aya osofo no ko shatare o de bu ko shampaboa o shatare o konso yo didi ansa wakwaso oh okay asofo no so kro mo kososo a eyo mo shampaboa ne atade baby o mo kwaso o mo to nwom no wo ho o mo to nwom oh I see tu ba fa ho no mo na wakwa no wakodu ekwan bi ba ko dase ba ko ko astrotef no ho no on de ne astrotef ne right opposite no oh okay twam straight o ba bo hu se ni pejinja kwan no bebre ba straight sa be da wase yati ma hunu ho why ade o yes smart we are doing kasi am why ade ebe ayinfie na abu no ube twembo nso o de nkyɛnse agye ho ɛno obe nkum so ayinfie na abu no ube twem wo no mo na wakɔ nim kakra mami bi oton beans ɛwɔ nsa ni mfa so no na nkyɛnse na de omo ayinfie na abu no de nkyɛnse agye ho be hu sɛ enipa omo wu poster ebobo anti Mr. Bimpon so de ebo ho on dem nya show something de ebo ho on the no yes so go straight bo right kakra kapa oh okay I mean Mr. Bimpon na ewu no anti on no mo ko na yi mo ko ne na wotwe dem enipa beba enipa beba enipa okrum panifo abakrum omo ba nso metena se panifo abakrum metena se ma be na mase yen ya ye be ko ho man ye nim ho no ma kire ye ho nti aferi ye fa kai ni ma bi e be fa ye da mase bebre ana munko okay 80 abusia 50 minutes into 7 a.m. still live on AHENKAN933 FM Jumedi agusu awutie ya Maakye ofre me Obuoba Ofori Amanfo the commander general ansuru jaba kwa maka adwenkese ye matenase yi ba bia atemdin ye hyase ye seyi a na tiko eni cars nketo ani nyina pe ba bia fa because as articulator aye overload esan atiasi kwan papa so no ye ba sa na bo se cars nketo na obi e maye kwan san se wa maye kwan a wanim begu ase pa nti atiasi kwan tempon ne so no obia se momo kwan no momra san se omo eni asase aban a won tijai ade se koso na ye nti ya hyase yi na te se yani abrepa ya no atiase ama me se ye no ya babu mu ena ye mreye san se ya bra anka ya sekete ada ye nyan sekete na ye ne de ene na adwuma no yegusu ayeye eni nti ne ye frɛ me Obuoba na minchi enso so ye asase aban a ye ntijai anope ma menchia omanfo a wo mo wo akura no kron frɛ wo sempo akura yi yesi okoto asama kesi okoto ye akura si wo baabi o akura di nyankopon hi akura si wo baabi madam wenya aboabo atena ena wo sori ya na wo to aboabo ho ena aboabo nye de ena aboabo nye sei besin ko ha omanfo ati okoto akura na se ho besin ko ha o firi ho ba bo nse se wo aboabo islegon na wote no hwe wote aboabo cantonment enti ya kan anu mu ate mu ani so de awo na wo ko bi akura se a ensuo pipe eni pipe bro Ghana ha pipe a wutumi kokaye ne kapan no omo ti se akura na se ho no omo ni pipe o omo twa brofo kwansin be de wo ho ansa na omo de kufuo gallon yi because one fa kufuo gallon na akoye mpanin sem so kwakofa pan a ubeduru na nsuo ni nyina hwe agu eni ti omo de kufuo gallon de omo fa ni agro o de bese mame bra na me fa wonko na kohwe ade kani ateta wo mu ni bi wo ho o te ha o charge wo phone free ensuo kapan upekura na utum ena o use ni free se me de wo ko ba bia me ko ho no pa ma wo ko hu wo ho abrabo a obehu se ha na wo te no wo ti islegon ena wo sorry ya wo appreciate no appreciate what you have so what you say o manfo e wo ko to akura ase ho ba bi bre no biduru ono mo yesi ye kwan yesi ye ko ba bia ni pate nam se saa
baby ade ani achiro nipa to wo mo say nipa to wo ye kwa endu da fe ye kwa kakra ye kwa wura ayi bi mu ye kwa baby nipa to wo mo say ye kwa ya ampa nipa te ho nam se saa baby nipa bi te wo Ghana ha no enam ye mpanimfo yi etimi tabiri sika no mo de akoba akwasampa bra tie mame ka sem nkire wo Auditor General's report ba 2020 Auditor General's report yes sika ye hwere no corruption sika die 20 billion Ghana cedis what yam corruption ye ani apebrofo de ato ho na ya akono no sika wia nkrofo wia no 2020 nko a Auditor General's report na de ba abonten memetie yi menkoye sa report no Auditor General's report de ba abonten sika die 20 billion Ghana cedis bisa ho se anoma ba krampo atetia kra ya twene de na kogina court bisa ho sorry almost say 6.7 billion no enu mu na beje ye nkwa 20 billion no ankrofo pesamin kuminya ewiadi ya bepem ne ye nkyiri wo bia no ye no ne ebisa mpanimfo a wo no mo champion ne say yanyi 11 ntumu ne say sa 20 billion a Auditor General e de report ba abonten say 2020 sika ankrofo wiaye enam katasese proye kankan eso 20 billion Ghana cedis udim ye betimi aye omanfo a me kon masem a me ka so omutu okoto akire ho baabi no okoto mo amuni masama kese no okoto akura bi se ho me ka wo se se wakọ ho da omuni nsuo no mo anka yentu aburu akura mo nanka omu nsansu aburam da bi asutene enti wo pabire mu yi se nyanyankopon no odo ne mama ne buru so ena nsuo yi omo no mu yi ese ewia bisa wo ho se ombe dan atena ase wa setena mu yetimi ema 20 billion Ghana cedis na wura corruption mu ubisa na kwaku de ne nsa titiri ho na ya anso de ne nsa titiri ho ne ye baaba yanum sa no maama pani ni fienti obi aye de opre because pani wo fi a we expect pani sanko be yam pani ne nanka sabre nke ya twen krofo bi ase popra se kade bodamfo edo ma kugina mra no anka mra no mudi but bisa ho say asre waba mpo ogina court because of Auditor General's report ba ye 20 billion Ghana cedis ewura katahye proye ene kankan mu wate ho asem onti ye enya na me ka kire wanka onti ho asem eya akokopɛ Auditor General's report di bi na kenkan Ghana no onsusu utumi eye research man ye yie nti enye de bia na abetena ho amansem kyerofo aye research de aba onsusu wo ho no mo a omampani se be a citizen not a spectator onsu betumi abawuram Auditor General's report you nsa betumi akabi kenkan o kenkan a wo behunu ne ekoso wo Ghana ha Auditor General no ono de report to the ba afie bia e de fa kwan ye fa so a ye disika kwan ye fa so a ye disika ewura benkum ye disika ewura nifa bisa wo sani ekoso wo Ghana no wuni mumpo Auditor General report o de ba 2020 no 2021 de kra de ye nyanka ho asem nwie ye enso so ye se e-levy e ya agenkwa e-levy o on person ka chen se e-levy ya agenkwa 6 billion and then we are estimating see and 6 billion Ghana cedis we dey fan say 6.7 billion Ghana cedis and almost see and sabeka meanwhile no 2020 nkwa Auditor General ne report we ba abonten so sika ye hwere ye sika ketwa sika until tie brafo no Auditor General's report says Ghana lost we lost the tree did the same Ghana lost 12 billion Ghana cedis just sika no omu musika no ye na ete hanma ya busika no omu de is a chicken chain you know chicken chain and opesu owia wo a sika no on increase pronunciation you know it better so 12 million Ghana cedis 12 billion Ghana cedis no kon baby
but wo on say so even 1 billion mukura no abra bo besesa it mi hwa nyame anim na yawia auditor general ne report we ba ye nie you say Auditor General's report says Ghana lost over 12 billion to corruption in 2020 alone. 2021 kura maye 2022 mi guso ne wo kasa kura sabre nkrofo atwa hia wo mu wia Ghana nkrofo bi atwa hia sisi ya imiti bi koso a ye che Ghana sikadi sisi ya me no kasa yo nkrofo bi atwa hia wo mo che Ghana sikadi. But yen pennyfo and womote Ghana high catch and say the estimated amount of 6.7 billion and no moment a boy am yenya first class rules and no be boy ama nia obi epe na bra bo be ko ni no person ka kire no e de mon kan kire en say 11 ni be boy am ya qualify for World Cup mon kan no so nka ho because the same person who project my you say without 11 Ghana cannot progress, Ghana cannot live, Ghana will die without 11. Echani amon kan say without 11 yen to me nko World Cup and I yen qualify and amon kan say 11 be me qualify for World Cup. What are you talking about? Obi just say what are you saying? Tie 12 billion Ghana cedis na yese corruption kwa na ayira fam wo no a abusia COVID-19 yinkwa ba ye COVID ne ba ye no yet say World Bank ema Ghana sika $100 million akosi saying bisa ho stabilization fund eno yetumi agegene nkakranka ya nya be se $2.5 million eno no antimi ama Ghana anya ye eno no antimi amia nya first class rows na mom 6.7 billion ene be ma Ghana fo nya 6 first class rows aya mo nka no krakra nchire nipa mba no nwotwe abo yengofa woda chintin fama o meka kire wo se woda chintin ya tisi month February mu a ye be sign edi abremo start right summit no de asi woda chinti en some de obi breka ya won some de breka say na mpanifo wo town nti ye bebu mo ma omo ate obi be say so obeti wada pa nka e bebum mpanifo wo town en mpanifo abapa yes mpanifo abatown omo nyina ba na awotwe da nti omo eya amon kan kyerem so omuntie ahenkan Oma power ni ebo Okraman suban oda na die na yakọ as nsiwiye Okraman mukai no na yakwa ho aye ne kama ena eno ne de ba be yie no Okraman sori ye ena okokọbọ yiri mu enti woti ye woje se hane wakote nsukwan so agyinamu akosa nsuo wo huru no obisa agyinamu ase ye bomidin ana osi dwuma no awudi ye no eno ho asem wo mo ka enti wuni se wudi adwuma papa de a ene wudi ne de ye bo na se ye bo odin ne dimpa na ye bo odin ne dimbo ne de eye wanka se wadwuma a wo ye no ho din ena nkrofo ebo okraman asem obisa agyinamu anu ye agyinamu ade ma no no enti se ye bo odin a ubisa ho se ye bo midin papa mu ana ye bo midin boni mu enipa ni bi wo no de ono wa na je se wudi no mo ne papa da ono no yi ni to twene nchen ba bi. Don't get time for them. We have those people like that. But we have some people when they are mentioning your name, they have reason. So you listen to the reason. And yet the naysayers omo de oma just some frustrate you keke. Omo your quantity surveyors, they sit at the comfort of their homes and they will be throwing figures around just like that. They don't even know you, but they are bent on bringing you down, destroying you. Omo mo ho, but ene me ni omo ho bre. Minu am hobre ene me wo mo a ye bo wudin na ye kan nsem a e wo se utie bi na wo de bobra ne boa wo omo asem na me ka wo da chinti me emfa ntoa so emfa ma no wotwe abapa hu sima no baako komienu kra sisi e komiensa ma me emfa wo da chinti emfa ma wo anopa yi o da chinti bosumi nyina ne ye de ato ho no ma ye bisa ye ho ne se wo ye hwan, who are you? Yei what na se bisa ho da e wo so wo ho a wo tena se na bisa ho se ye fra me Obuoba Ofori Amanfo
na me ye hwan. Who are you? Hwɛ obi se me pese me ye nsɛm kyerɛ ni ate. Ensɛm kyerɛ adwuma no bra ɛso. Ɛni ntia wo sɛ wo hunu nia wo pese ɔyɛ. School bi a me kɔ kyerɛ ade wɔ mu. Students ne ba. Oh dear na wo pese wo yɛ. Ɔsɛ obi na me ba school. School deɛ yɛnim sɛ waba. But school no ba. Ɛwɔ sɛ wonya biribi pɔtea wo ba bɛyɛ ntɛm kyerɛ no. Yɛwɔ ɔmo ɔmo yɛ sports. Yɛwɔ ɔmo ɔmo yɛ entertainment nko a. Yɛwɔ ɔmo ɔmo yɛ investigative journalism. Yɛwɔ ɔmo a ɔmo ɛyɛ political journalist. Yɛwɔ ɔmo a ɔmo deɛ ɔmo yɛ everything. Ɔmo ɔmo yɛ entertainment host ne. Nti no identify nia betimi ayɛ. Who nia wo yɛ, know who you are. Identify who you are. Abrabɔ na wo bɔ no sɛ wonim nia wo yɛ a. Bibia yɛ ya na wo di akyire bi. But bosumi we me pesa wo tena ase na wo yɛ saa retrospective reflections no. Na wo cast your mind back. Utwa wani ko wachi kura bu nkompon ko wachi. Na tena ase ɛtoɔ no yamfa ma wo sɛ fa yi mɛma hwe fam nko a o. Dabi yɛsi duru baabi a pa akonya na fa tena so na dwen kɔ wa abrabom. Tie. Na bisa wo ho sɛ me kura me yɛ hwan. Sabro sumi we wobetumi abisa ho se mekora me ye hwan na wanya anu ye di ama de kode a wo ye na wahunu nia wo ye na wahunu nia wo pere nia wo mpa ebeboa wo onim se ye wo enipa ni bi won ma nya aduane nyina na wo se komanum enti hunu nia wo ye na hunu aduane a wo se wudi eni ti ne se ye wo blood groups e wo ho obi kura me no wo ka se obi nim ne blood group mpo onim aduane en wo se wodi nse ye wo aduane bi won ma wudi a wo body no reactions e de ba no obre e wo sa wo tena se hunu se sa aduane no ngo se ekɔ nipaduane mu hunu nia wo ye bosome yi mu na watwe mu ene dai tena se ne hunu nia wo ye wo ye hwan ye woni padi bo no mo pekasa pa wo ka mo ho ana ye no mo sa ye ne pekasa nti wo kan ye ho ana ye obo no no edi eno na wo ya na know the category of people a o belong to na yesu adwuma na beboa wo ente sana wa dwene se wo mpe kasa mimiti hai no maka kire me se Obuoba morning show na wo ko host no me pa chewo eya aye ne boko mintimi nye zo atiase mintimi nye sa boko no a wo ka no etuso wo ka kire me se ye ne boko a uyi mi afi me kwan na wo se me fa so ne so emwa me awurade nka ho ye nkwa homa ne so na ye ne yera Isa Alhassan or ye press secretary at the Ministry of Food and Agriculture. You're out here and can FM Sunye. I'm watching on pay. So now I'm some line name. Sisi adi mu ye on. Yeah, the radias, Inti. Yan Ministry of Food and Agriculture more allocate 44 million Ghana cedis. At the babe containing bird flu. No crew more into the moon saying. Wada my other one ma won so amaye ase wo fem pa I'm menya code kakra kafra no question dey o kan aban hyehyɛ mu no sɛ bibi sɛ si ana sɛ attention to ekuafo a ɔmo yɛ mmoa ebi ti sɛ poultry na ba sa bo omai for muti omai mu amorin kokɔ no sɛ de bɛyɛ bɛbɔ ho bɛyɛ free ngukuwu ni sa hunsun sa so nti ya na abai tu anamons na yene akuafo a ɔmu poultry farms no bibi sa ya de na si hɔ no yene ɔmu ɛkɔ hyehyɛ na abai ɛkum amoi na afei so yɛhwɛ na yɛyɛ hyehyɛ ma patasika a wɔsi kadima wɔ no yɛyɛ na yɛba 2017 yɛhu sɛ 2015 ibisi ɛma akuafoɔ no sika ɛka mu ɛna 2018 so ebi baeɛ 2019 ebi amba na mmom no year 2021 no ɛsan ɛba nti no Minister for Food and Agriculture ɛde adesɛdeɛ kɔtoo abɛyɛ nim ɛwɔ cabinet sɛ baabi a aduru no ɛho akɔhia sɛ akuafoɔ a yɛkum wɔn mmoa no aban yɛ nhyehyɛeɛ na yɛboa wɔn ne yɛtwa mpatasika de ma wɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn ka wɔn bɔɔeɛ no wɔn bɛtumi ateɛ nti aban nso agye piniɛ ɛma
ɔtwa sika kakra to hɔ sɛ yɛmfa ɛnyɛ nhyehyɛeɛ na yɛntua mpata sika ɛmfa ma akuafoɔ nti nyame yɛ adom a sika no aba abɛduru na sika no ɛnyɛ mpata sika nkoa so na yɛde ɛyɛ aban nso so ayɛ nhyehyɛeɛ agye yɛ request ato mu a mmeranteɛ ne mmabaawa a ɔmokɔsua adeɛ ɛyɛ veterinary school a ɔmo nso ɛtumi boa de ɛhwɛ akuafoɔ ɔmowɔ ɔmoyɛ mmoa no na ɔmotumi ɛhwɛ ɛyɛ nhyehyɛeɛ ma akuafoɔ no yɛboa ɔmo sɛdeɛ obi yare a ɔkɔ dɔkta no saa na ɛmmoa dɔkta no so aban ayɛ nhyehyɛeɛ sɛ yɛmfa bi na yɛmfa ɔmo nkɔboa akuafoɔ no nti ɔbusa ne a ɛyɛ nokorɛ nyame adom aban agye pɛdi a akuafoɔ a ɔmo mmoa no yɛku ɔmo no yɛbɛtua mpata sika no. Nti as we speak in the sika no sɛnea woka no ɛnya abɛduru wɔn nyame adom aban ada roma ɔyi di ama yɛ. Nti sɛ na disbursement no bɛyɛ mowɔ data the number of affected farmers a ɔmo nso so ɛho kɔkɔ kaa saa adeɛ mu mowɔ ɔmo data wɔn. Data no bia wɔ hɔ sɛ yɛde data no as latest as 24 January 2022 ɛfiri sɛ yadeɛ no ntwae ɛgu so a nti no budget no a yɛayɛ no as when we encounter ɛgu so a kyɛ sɛ sabra meka sɛ over 695,000 695,749 ɛna ɛyɛ mmoa a sabra meka sɛ yɛnya nhyehyɛeɛ a yɛde ɛrekɔ no akuafoɔ no a ɔmo ɛyɛ affected no farms no yɛ 158 farms nti yɛwɔ biara data based on the number of birds I asked ɔmo akum wɔn no ɛno ho compensation yɛbɛtua de ama akuafoɔ. I see. Enti sɛ obi etie yɛn ɔno nso so ne ho ɛkɔkaa mu ɛwɔ yɛn mpɔtam ha no mu a where will be the point of call a ɛwɔ sɛ ɔkɔ sɛ kuafoɔ a ɛwɔ poultry farmers wɔ ɔman mu ha nyinaa yɛwɔ veterinary services department no division no ɛna animal production directorate no nyinaa no yɛwɔ data no wɔ hɔ ɛyɛ district agric office no ayi biara no periodically no ɔmo they update their figure nti sɛ 158 farms a yɛka ho asɛm yi ɛyɛ 9 regions ɛwɔ across the country: Greater Accra, Central Region, Volta Region, Ashanti Region, Western North Region, Western Region, Upper West, Upper East, Eastern Region, and Bono East Region. These are the regions that are affected. In our figure, the breakdown in our we poultry farm on Quadia, and they are also so with the movie. Okay. Nanse na mo yenya ne ntia sɛ cocoa board aba be hye mase nti minim sɛ yebetimi adi omo ho nkomo kakra. I don't know, but my mini kan je consent ansa. Oh, cocoa board there since 2017 abɛhye ya sinemum no. Cocoa board ho nkombodie ene enuma na ne aho idarubo ni nyina no. Your department ya public affairs department I don't know Muramunia says no answer for PC book. Ono ena eda no ntino question bi wo ho no mu a ya na ye professor omo mu be yi ano but ewo mu a besusu mu wo information a beti bi abone mu no pre no do na ya na ye professor omo se omo da ya na system kan ye documents and information in da ya na omo tawo. Okay. But what about this issue? Meaning say what here? Abaya and Adwene says say kokwa akuafo no obetu omoka e dia fa momo. No na akuafo e kire so omobonyo. So meaning say what here? We the better me nya eda enti the sa momo. Bibia ni a me sure say e ho hyehyeye no cocoa board for no bitimi. Okay. And na yebekọ yen ankasa yenua fifi boafo ho na wode ano yie di ama yen. And na no pay so yebeda ase. The that was the great. Okay. All right. Yeah, we wish you speedy recovery so. Thank you.
All right. Yera Isa Alhassan, a press secretary at the Ministry of Food and Agriculture. And the Train and Common Mepato Maakye any Jumedia Uguso wuti esima edu emiensa ena aboapa anopa no nwotwe eho wadwe ncha no betumi dia ba na ye benada February ne da di kan adum wura gusu okrekre mu nkakra Mr Adams anopa yi machia wo biom na me chia wo bebrebe sa no na ne korakora anything ne korakora anything Mr Adams ne korakora anything ya no achia wo yire the amame. They say, why is celebrating to celebrate yere? Mr. Adams yere. Into no be Adams wa anase saying. Okay. And it was here to us so Eddie Amamo issues ne do so time. I catch them say and then so no yebedi nkomo. Yebedi nkomo bebre no a. Eya na wa hye ne so Eddie Amame yebedi nkomo bebre no a. Eya na wa hye ne so Eddie Amame. You may be sampling for simple questions be enyatem didi but a simple question but yana just say ano na edin keke e pemo sana ho yirawo yankwa homa no so na ye ne Dr. Stanley Dua enko twetwe enkomo watufo e dia fa enuane a ye sese no ho doc oti enkan FM su ni anopai ya mo achia mo akwa ba umpo moko me da se mejo so anopai na me adom enkwa ho yi die na tse okay. Yeah, the radio say. It's an award the new crusading guide moon in who say U24. Actually, Ghana for you say what's saying food wastage there. I was see a man ko ho na ye hwekwan ye bi si ano. Aden wato mo no man o mu di say no ana. Oh, very interesting. Whether was your man okay, no match out that for you. I mean, me odas ko ni. Oh, I see. I so that day I crew. Match out that. Oh, yeah, nananom. Nananom papa. No match me MP. Honorable Alexander Kwesiakwa. Honorable Mechawa no pay. Na madam ni na swasti. Nyesa nkola na edi mo ne se no ya na edi se no. Nti na se na no pay. Se mo crusading guide mo a. Na campaign kesi a ehia se ye bemma nipa no aso ate se enuane no eni no brepa sana enya enuane na mai nti saka na yesu ye di a wo se ye hye ne edi ni kwan papa so se be ya ense mi ntumu nti eno ho adwuma na ena no kebidi. Okay. Ede na ye monwura mu ankasa ede na amotivate wa campaign a ente se watamwato ho so wo be ye. Yo medasi bio so ni say mi sani no na ye ba nse ye sankura ni na fifie ho efie ho kwa ye nyaduane nti say ye ankasa nso na say udi wani hwe emeka kaya be na ni bia ye rewremu ya ama ye ba say after competition na enuane tubigu na enuane akesia ye enuane nipa kra mini ofese obi ba edi 1 year na oye birthday party nkola birthday na ya ye the same apple sana kotogo so na akola 1 year de nkasabe o de apple sana kotoye di amma enne se enibie na broso ama enuane no ye sebi if you are hometry, amma, this many so say that project will see a share. Na ma any problem say a year na ba soon so 24 years so I die him minimum him so see a try any kasa try a corny and just a nino or bread a yama it's any here or the bay chumano and more drink a crack. Oh, na mechanized agriculture ba utu kwan farmer no mia machines are eye adwuma wo fuom ni robot eye adwuma no so say ate yes no ma die kan na so ba ikom ha afiafo no bre body kra ye be free agogodi abankan no ye gu car so be dun kan na se e bi kra aye basa ye hwe bra kra ni bre na odi aduane ne be bre yen na ye be toko gu fie na ya stem no na I'm so passionate about this issue ama yedi hu komo enano pay na je say o kire say yesu eja hem na emum hem no so wo hem no wan hwe yie hem ni bitimi ma wo hwe ni tu
nanso we die obi na be kana asem se ye na abafie na abusuan nso kakra we ye ho se kura ye promote made in Ghana goose si ye nyina ye hwe kwan ye befa so a ye be patronize na ni obi no woni sika no wo ya papranza a chechire kotwa to so owi a wo de offense sa amane kakra to akire wahwie nwono apetepete so kama ama na ya akono we the beans enso apete ani no ama wo a hu no tim say yes we eya bibifu aduane na ade ka ahwe mu sen no kre nipa no wanya ne sika na oso obeye ni o pe na ka we de nka nke fa ya ho ben ne mom na sunsanso na de bre environment no so boa me environment kwa me kan say o chi ye mpotemo ne yen ya tete sa mpotemo yes ye environment no and we dia by from climate change I remember say no first no we timi chere say nsuo beto bosumi we nsuo top bosumi we we abebo na ye timi follow that trend ni ye pa na so sai enipa esu ni nyeme bi enipa eye wo ewiemu e dey affect ewiemu ntina ma the climate change no asesa e say that ko na cha say etro you forget about pest attack in this animal ko cha say etro ko ye ntini ante ni na ye nipa attitude that you put in place that affect the climate no e see ka o de onya wo sika eye asempa be share ni wawu ni munyam eye na mo menyane ne kana mutugu a ho say environment no who affect the environment no who hanipa na etimu no who stay the climate trend no because there are gases here the free methane gas the free carbon dioxide gas enyema environment no enyema nipa na etimu no so there's when you think how you are the name june environment means to transfer what the environment no. Apart from that we say energy a we use gas proport no bidie eja ni manyama we use no you are using more eba ne sanso a ma pressure the top aban so and aban demand so high na ebo no so aye den akosho it's we man who say you are affecting the environment and na amanifa bebre enim ekofo ni sa wo sheball and kwana problem it's me back home. I see. But and you know you go no so it creates a lot of this anthropogenic gases my boss. Okay. I affect ye pana a woman any economy no. It's you sell a safe warfare. You bedroom house water. Okay. Okay. Enti obi tie yen ono otai sa aduane pa. Sa nipa no asembe na abeka kire no odi aduane na ka won fa nhye fridge mu ana won ka na hye mfa nsi wo ye wo mema ne bebiri ya wo mu dwe kakraka te se ka yi si akire ha yi o mo kire se enkwan na de chi so wo mu nni biem sa afo no onu wo mo kasa kakra. Okay, nti sa afo no se wutie ni wo da dwom wutie ni wo fie wo se mo kwa dwuma o da hospital na se wutie wo abo na so se enye se wo beko dwom na obekwa so ni say ebi ni adaje in fact campaign ya ye kitakoi ebedu baby ye beka about food processing wasem say ebi obu oni adaje nti no kodwoma na wadi ni dwa nyina no dia begu fie kwan ya obefa so akrakra no say be ya ense na ntu mu no ehun so dwumade no ebeba na emomani mani ye be say ukodwoma enema no ento no dodo bebre sani mani megu fie ema ne mesei bia ne bia na kan yedum bia bebam na egu ha senti ye besre na nipa fo nse anopai e wutie mi ameso anyoma no to a bidwane kakra bi ade no so wo no a yesu so no bayire ne no a ne kan yo ana ofie wan hu ta enoma no ai yesu so bayire ya kan ubedi sen ai ya kan ya de bia ba ko na ne mu bia ato eche sebe ya wa me na odi aye wa di bi na so say ubanu abayira na o be sense ba na be no na be ka e da say inti ye be say ade no o ya kakra aha wa also pe enkwan ya se fi di ma wo ye je te say mi ya be ma ya boni din na enkwan no wa ye ni kakra bi aha ni o be dina o say na enye basa na untu inti ya pa say e be na akwan
na ne oni adade no so so no mbepam no ne ne omo bekasa awa impost no obeye ni kama odi be kwakra na ebetumi achama obeyisu no kakra makono jeni no nyina na apwa oman no so na oman no sisi akra na wo mo etie yen papa ba ko asene ne message no odi aba na o kyerese hwe ahiafo kra sa aduane chen sikafo sense wo be ko sikani fie yi ono aduane no obi sa se obedi sen bayire no obedi sen so obi amedi betim mienu ya hweso de yaye we misa kra mo anka wo be ko aduane no wano na ono no te table no se nyina te dining table ho ono te ho ni kunu te ho ne mate ho wa mo atere wo city bi so obeti ade ma ye hwe enti o kyerese ehiafo no mumu ne ya na onu mo kasa na wa increase volume no sanse wo so mo no mo se aduane pa anopa yi you say science for no ye the statistics ye juma enti e bia onu no locality no ohu ne say ehiafo no na e say aduane but most of food waste na ye kan ho asem to say na trend na change akodi a yasini party as a competition our reaction but wastage ni takes place in the household na enye ehia from kwa se bi omo nya bi no ebia fuso budo so ano so wo ho na ye ni pa na o ni bi no no ko no so ma ne bank kuma bi no abo bank apese ni mako kitwa bi no achi no adi no ada ano so wo ho no yan pesi ebetitem ye be kani na abom na ya hwese ye be to ye nyema yi awota kwan oba kwa san de message di aba men kan fa ma o se wo mu susaro no mo na nate no omo nana eno aduane a no ano ama aboro so omo bisa ne se nana adenti no anu aduane ama na aboro so a o se ebia no anya hoho ebia na ensamanfo no abafie omo enya aduane ani ebe ha dwen nti o so omo so abre so no mo no aduane ne se ne pa but I say omo de ne yanhu no ho but na enya as high as yes say ni nipa no so adoso exactly as population increase no and now China we research course we do say population no na ema biane say ne die yintimi eliminate me completely but ye betimi any sa any pay kasta se ne ye because public awareness no ayed ma US so no almost experience a lot of food waste but you see almost public awareness ni many penny ban so because any pay to say e body no na odi to jam na wo kusa na be ya onhye into no and no so ama say US no almost experience sa impunso no was happening into no that can wasem and one e betimi aye okay wo na aboa you say population e go so no na food waste ne so e do wo see kasem na aboa ma e ba from say no de na omo no so into now we were no in fact another problem cry with this issue ne say yen shada enya a very concrete statistics. As I say, you are really working towards it. So you bring your app, a bit tracking food waste in all regions. Now you see me ashena, your black communities no na. Sabi o will be na a boss na o shana besogo, the same besogo. Ni abeji ya kuma any be phone. Okay. No muso okay. Na ni afe no so no ya channel into composting. Na ya dia fertilizer, dia bia in ya bani biom na your food chain repeat itself. Now, or minus also a temple. Sure. Laudable idea by all standard. Inti owe support. Bibi any so no boy a home mua. Yan so dear was ye and ye be. That's it. No matter when you are bema in castle. I say none okay. Okay. Yes, yeah, that's a papa. Yamika when I want out put my fan of free, you know. Me na me fi odan aprade. Iti am se me tia odan aprade fo nyina. Aprade. Ana we papa so free suta kwa amai. Oh, okay. E se kwa amai wa something. Suta kwa amai be poso. Oh, okay. Consistency.
Oh, okay. It's no. Me order achenkwa no bremu. Yo. O ya achenkwa no bremu de ma me nsi wa yie. So ni Mr. Bimpon, ye ni konkonsa kakra. Woni mu no. Oh, Mr. Bimpon wa yi na anu yi ono no ye MC wo odan ha o. I don't know, my by Ma Vic ba. Ma Vic. Oh. Mr. Bimpon. We free bu ya. Oh. I'm bushing for you na yako. You baba the tie o mo chi. Ene kura na yedi na wotwe da. Oh. Nti bushing for yako. Food wastage ana o ka ho asem sei. Obi a monitor duane ni bi dendenden ho no mo a wase o maami wo boa. Oboa he. Obi attack say na duane no be sita so fie so we tie mi asesama me why. Maami bi a yeso okwa yie empom ha. Woje juoda de, waje bnada de, waje wuku ada ubisa no se na wotwe ni obedi no no. Ani o soja. Ani o soja fi. Oh. Ba ye obedi kwanke ye. Obedi. Na ba kwa se no na hatwe. Obedi. Anopa doc ma ye na se. Esi da se na dema. Abusia ye ne Dr. Stella Dia. Ena ekotwetwe enkomo no campaign ya wama so chen kure yi. Aden ya wo kire se nkrofo di aduane se no dodo. Aduane ne gidi obetumi adi. So ati ase. Mimi say wo catch am say wo kohwe aduane agu a. Bo se me hwe wani kanche saa. Wan ho ya men kasa but mi tirimu no. Na che say niam ankoyi. Die ntini wo se aduane no. Fasi ho. Ene nyame adom ODI Electronics. Wakwa fa fridge di aba. Nti se wodi aduane na ka bia beji ODI Electronics wo mu fridge ni bi. So ati ase. Na fa nuane ni hyem. Men se aduane. Nti aduane ena che se sise kwa de ayie no sa ne ye no kra ya were ho keke. Efu da ho a na nipa edi fufuo. Efu da mpaso no ne nipa edi banku, nipa edi akpene. Eni fatiri daji. Enipa da mpaso no. Anko mo ntwen kra ne nkosie ne mra. Hwan. Amanga o se aduame edwen. Enipa da mpaso no ne nipa apiri fufuo na mo ho. Ababa wa bi na no video bi a me hu ye. Che se beka se wonidi woni fie. Aduan ayiase da de sen no en wanwa emu no watam da de sen ni nyina tua ne ti oye kwasampani ba pa wei oware ni begu aduan die begu na ware oba besie timi kɔ obi ayiase no watwetwe wo skirt kɔ soro atam da de sen anwa emu nkamani nsi hɔ a no wasan ma da de sen no so atua wuti wo gyedien wo wiase enti watuyefo ayie no mo ya menkoye show aduane ne ope bia bi wo ho obia ni udi ne ame wo abaji bie madam enhwehwe ni mu yese wo sa aduane anope yenka nkire wo se woni mu a kan ni pa no enti lockdown ba ise nanka me ye fast nanka wo aware a nanka wo aware no sa ntem ho no a lockdown bre no enipa 2 3 4 why o meduane simple yo obi tumi kwa yie no aba no aba agie no ho efun ni ye fe wo ye fe pa no de da ne ya de ye urade nyankopon Ghana fo ni odi da efun no ya de pa beka se wo sori wo hwe efun ani mu anu da beka se wo sori akokuro ben so wo sori yanka wunwane wo sori yanka abedwane kwa yie ba begige efun ho so kwa yie ne ba no ogigi fun sa nje se aduane ne corner square amenkwa homa no so nkonkodi nkomo we mra na yento aso ye ne yera Joseph Kojo Adakwa kwa kwatwetwe nkomo we chairman edema Achema Boabo Royal Association wo mo no mo kire so mo be demonstration ya be daada wo mo chairman o tien kan no pai ya mo Achema kwa baba AHENKAN FM so ja minya wadaro ma umpo mboko de nyame adom bibia boko ye de radias yesu na eyi anka ya no damu mu de but nyame wo ho nyame tiase sa ye de radias anopa ye ba wakache nante se ye tiawa Achema Boabo Royal Association afa ne mo aka mo ho abomu anase wo ho dada
me ha many can Chimabo Royals Association. You can who go 2019. You know, the OTT free man. Or 20 the 3 years more. Oh, okay. You can who go. Okay. Inti mo botaye potin ama mo aka mo ho abom ne sen. Botaye ne se ye pese ye emebuna free Chimabo abo ne achim anase Ghana heya. Ye bododo na ne free abo no. Botaye si ene so ne se ye bitumi aka en ho abom ne ya prem puntuo ama aboaboman na enye prenko a se yan kasa nso ye bitumi afika en sase na nioma ba ko mienu bi a ye bitumi ama aboabo empuntu aba ne yen so ye bitumi aye enti no eno ne botaye si ene so e ma ye ti achima aboabo royal school ya ewo enkran enfa ne se members ne on kran kuma se wa Bruchre and a whole lot of places. Some of our members come so ewa Boabu Krumo. You know, but I see any so my Achima Royals Association. Oh, okay. Yate. Enti efi bra mo ba ye mo ya ade bia ye bowura Achima Boabo ne ye dandan ye nia ye ni behunu ama ye hu se oh we ye Achima Boabo Royals Association ye. Okay, my mention say Yesha see any butaya ni see any so a need be kind pa Achima Boabo parking. So we ni ma Boabo parking in there. See I said the uhu no na ya sanity. Na ya parka your friend is saying bonka see pa dem. Enti you decided say be na ya see parking no. Ko fa mfidie e ma umbe parking no so nyina e ma parking no ebeda so send me park bi atia be pobie ni ade na ye sha sia di ko do baby no fa e dumre kra e start say eduans inside it's almost half of the park the eduans inside na you go so de bia ye fa nipa ababofo ma no pe bia omo make sure say omo di nsuo egun inside so ama insani ififi ya eyefe edu pempenso anche ene ye won kan de inya nti ye say adwuma na mo se mo ye wa Achima Boabo no abanya bawo se park no ono akasa de na ho odin eba beta akiri na waman astrotech ye ni omo kan ye wa na me frɛ me members na na mbo ma me se they have a new say before say ofu dua pa ene ye pian enti ni dua pa na ya fro no abanya behu ni aso so no akasa bede ebe boy eneja eno ekosi ho ya pim so say he na bind that project no eyede ekwakudu se se ne park na tie de AHENKAN933 mu nyina mu ni se ne tie eno enkwachi kra no na because ye park ni two poles ana ho nyina nti no etomre bi anaka yenkampro eno mo de aye pool and so a new park in Israel. A metal pole. That metal pole no, was provided by Achima Boabo Royals. And which ena ye bay you Achima Boabo their background so and then you make in social royals or actual make I said that time. In so toya ma ubi away na sibia hey and for it. Ama him for umu di omutu omoka ko ija enkruma no sensu nhwie ne ye hwe ne naka se yentumi emma saade ne nkoso aboabo men so eyi ato na odi wakoko aba ne nsu behwe mu saade na nyefe nti yen an kan ho ebo mu se yebe ma Achima Boabo the backgrounds no a facelift nti de edi kan ye roofing sheet no yes san roofing sheet ni na e de abafu de ebi na the boss eno no yinyamwa free na jase eho na yen kasa nso ye moa na kasa ne nyemu eyi a eba nso hwe ye no yenu ba kwa na ne papa free mu no ode ahoho ba nti ahoho no so ba ye no omo nso ye se omo boae roofing sheet ampanyampa omo boae roofing sheet de mo roofing sheet no ye the old one na boss media ewia boss na kala na afasa no nti se me ne o kasa sa anchense a
ahɔhoɔ no ɔmo baa ɛbɛ promise de maa yɛn no yɛde ne nyinaa ba ɛwɔ Namakunti ahemfie sisi asɛm ne ɔkasa nti no these are some of the things yɛyɛ anaa yɛayɛ ɛwɔ Akyemaboabo. Okay, all right. Mo ya de pa nti ene amaka de backgrounds asɛm no yɛsrɛ mo mabɔ ayɛ kama nanso painti ne de menim sɛ mo adwene ho de a ya na mo bifu na app kakra ma yɛn. Okay, and also we are still looking at it and so you buy and the entire painting in my home is masonry adwuma kakra bi ɛwɔ ho a ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ nti no me sure sɛ afia yɛsi mu deɛ Nyankopɔn ɛde ne nsa kan a yɛbɛtumi aboaboa yɛn ho na saa masonry work na ɛwɔ ho yɛabɛyɛ na afei yɛyɛ wie a na afei painting so yɛabɔmmɔden a ɛyɛ ɛde paint abɛfa ho na yɛfɛ. Okay, ansa ne yɛbɛba asɛm baako yi so a ne aba bɛka ho asɛm no ma mensan ɛntwe nkɔ park aboabo park ana wo ka ho asɛm no mpanimfoɔ a na wo mo ba yɛbɛka kyerɛ mo sɛ astrotef no mo ba bɛyɛ no no na nka yɛ adwempa no mu kura nanso wadawro ma yɛn so yɛ checks a yɛwurawura mu akwakwakɔyɛ ne sɛ mpanimfoɔ mo ba bɛyɛ astrotef ne ba so but omo ba bɛhwɛ park no ba bi ɛda na omo hwɛ yɛse transformer kɛseɛ bi ban yo sɛsɛn uyi no firi hɔ no mo a asɛ san ba kwan mu bebree ɛno nti ɔmo bɛsusu yɛ no size a wɔsɛ ɔmo de yɛ astrotef no nuru ɛno nti na mpanimfoɔ ma ho biem no nti wedi ma dawro ma park na mo pɛsɛn ka mo yɛ no normal mo duadua mo grass no mo nsan mra me yɛ ne saa astrotef no deɛ saa da yɛ so na tonsuo mu dadadadadadada mpanimfoɔ sɛ menka nkyerɛ mo ɛnya ama so ɛne me nua me yi sɛ woka ne nei sɛnea woka ne nei nene ɛndɛ di kan a mete sɛ mpanimfoɔ ba ho na ɔmo se size no and all that yɛn nti yɛnyɛ ne sɛ because of park no nso ɔmbɛyɛ no ne high tension no quarantine enka structures bi a ɛwɔ kwan no ho te sɛ the blues lodge ne ade ne nyinaa no mpanimfoɔ ne owners no koraa edi ho nkɔmmɔ na ka they were prepared to relocate sɛdeɛ ɛbɛyɛ anka size a ɔmo hia no ɔmo betumi anya nti no nea wokan deɛ ɛyɛ me asɛm foforɔ but yɛbɛyɛ ne den yɛmpo saa na mpanimfoɔ ka but me sɛ nka mpanimfoɔ ɛsiɛ no na ɔmo yi asotire a nkanyɛ ne sɛ deɛ ɛkɔ so ni waka park no asɛm deɛ ɛsɛ sɛ wohyɛ biribi ase na wode ahoɔden no kɔhyɛ maa na afei biribi nti ɛte kɔ a yɛ ne ahoɔden foforɔ a wobɛsa de abɛhyɛ no yɛ a ɛyɛden kakra but menhyɛ bɔdeɛ nanso me ne me nuanom no bɛkasa na yɛahwɛ deɛ yɛbɛtumi ayɛ afa ho. It's not a promise but me ne me nuanom bɛdidi ho nkɔmmɔ na yɛahwɛ kwan yɛde bɛfa so ɛna madaworo ma sɛ moba bɛduru kora na mopɛnkyerɛ mu no ne yɛmu dɔ a bɛbɛtumi adi mu anim de makɔ na ɔma kyerɛ mu yie nso akyerɛ mo yɛakye yɛda ase. Okay, afei yɛmfiri hɔ na yɛmmra yɛ town rules no so 2020 ɛbɛto aba na mpanimfoɔ bɛka kyerɛ yɛn sɛ ɔmo bɛyɛ yɛ kwan a ɛwɔ aboabo ha nyinaa de ama yɛn yɛbɔ yɛn nsɛm da wɔn ase mpanimfoɔ yɛn hemfo nyinaa tutu ntoma konti nkura deɛ ntoma baako sɛ bɛpem na mugu so ɔmo twe na yɛntwiaeɛ ɔpani kɛseɛ saa bɛtena ase abɛbɔ ne nsɛm de ama mo ama yɛ yi promises yahodoɔ yi nyinaa bɛpem nnɛ aboabo kwan nansa ne ehunu sɛ grade abuse ho ne nam so ɔno nso abetu afei kura deɛ asɔre bi adɔma ɔsɛ ne kankan wabɛsɛe no kura ɛno na mo so mo sɛ mo ba bɛyɛ ho demonstration ana kwan foforo bia aboabo kwan na on sɛ sɛ me di kankan no botaeɛ asi ani so ɛma yɛde tii kuo no sɛ yɛbɛboa aboabo mpuntuo ɛna another one ɛyɛ sɛ yɛbɛform a form of pressure group on the powers that be to ensure that ɛba mpuntudwuma aboabo nsa bɛka ne deɛ na mani afi kakra fisi ɛwɔ mmea bɛsi mmere a mene ɔka sɛ aboabo kuromi hu kota atremampo ɛwɔ hɔ da nti na mmerɛ a mpanimfoɔ bɛhyɛ yɛn saa abɔ no deɛ yɛn nyinaa yɛne gye paa because yɛnim sɛ
saa bɔ na ɔma hyɛɛ no ɔmbɛtumi adi so ama aboabo kuro mu nso anya mpuntuo kakra a ɛno nso hia enti yɛne gye paa na yɛahwɛ anim a from 2020 a bɔhyɛ yi baeɛ abɛsi nnɛ yɛ a me ne ɔkasa yi sɛnea wɔka ɛkɛ sɛ grade akora abɛdwu so a saa nsusuaso a ɛde ba no sɛ yɛangyina hɔ ne yɛante ntɛsikɔkɔɔ ankyerɛ the powers that be aban ɛne ne nkurɔfoɔ a yareɛ ɛne ɛbɛbɛbɔ aboabofoɔ na yareɛ bɔ aboabofoɔ nso a yɛn nyinaa nim ne nsusuansoɔ kuro no ankasa adwuma papa bi anim ɛna obi anya sika na ɔyare ɔde bi akɔ ayaresabea enti no ne enti a yɛde asi yɛn so sɛ yɛba bɛyɛ saa a ɔyɛkyerɛ ɛne sɛ aboabo deserves better na ɛnyɛ saa mfuturo no a MPP aban de yɛ kɔm no ɛno nti no yɛboaboa yɛn ho sɛ ɛnkyɛ koraa ɛbɛma ma hu da kɔtea a yɛn demonstration na ɛba so yɛakye ntɛso fitaa no akyɛ mmara so sɛ yɛsɛ yɛte ntɛso kɔkɔɔ n'aban ho sɛ mmoa aboaboman de aboa aban bi a ɔbɛba so especially the MPP government no mmara so sɛ ɔno nso ɔmbɛtwa wɔn ani na ɔmde ba bɛhwɛ yɛn na mpuntudwuma kakra a yɛn nso yɛhia no ɔmfa ma yɛn ɛnti no demonstration ne deɛ sɛ it will be the biggest in Achimodan enclaves. Aboabo deɛ mehu demonstration bi a ɔho da but this one will be the first of its kind and it's going to be historic. Ɛnti no megyina mefa kwanya wei ɛso na matoto asrɛ aboaboni biara obiara a ɔwɔ aboabo ho dɔ sɛ saa da no duru hɔ a ɔbɛnya adagye na wabɛka yɛn ho na yɛatumi ate ntɛsikɔkɔɔ akyerɛ aban ɛne ne nkurɔfoɔ. Ɔpɛni ma yɛn ase na yɛnum nsuo ntwɛn wɔpɛ ɛberɛ no so a yɛn nyinaa nso bɛpie ne abɛtaa mɔkyi. Yɛdase paa ne madwen paa. Abusua yɛne yɛwura Joseph Kojo Adakwa ɛna ɛkɔtwetwe nkɔmɔ no ɔyɛ chairman ɛde ma Achema Boabo Royals Association. Ɔmo twerɛ borɔfo ne ba na wo ka ɔmo atwerɛ na Adakwa borɔfo ne deɛ saa ne twerɛ no but yɛn yɛn pra river ne yɛ akure yi yɛn ni bra ni tam kra yɛkɔka Adakwa yɛkɔ yɛ baabi akyerɛ di so what I say enti ɔno ne yɛne ne kɔtwetwe nkɔmɔ no Achema Boabo ɔmo kyerɛ sɛ demonstration no ɛbɛba so eduru hɔ no mo a me de bi sɛ mo passe mu sura asɛm mo nyɛ obi anka nkyerɛ mo maka ne pen mo passe mu sura asɛm aboabofoɔ mo nyai ɛmoa mo maka ne pen de akyerɛ mo na enya mo nko anti mimbre mu mo baabi a Ghana nutu ne nata so baabi a bɛfa bia kwafuo nso saa ɔmo so passe mu sura asɛm saara kwafuo passe mu sura asɛm asantefoɔ passe mu sura asɛm achemfoɔ passe mu sura asɛm ɛmoa uhunu adeɛ na unwie ya de bɔne a sekyerwa no ka kyerɛ no enka nkyerɛ me sɛ mekɔka wɔ bɛtan me mekɔka ya bɛka sɛ me na me de adien ɔhene enti wo nkɔka wo twɛn sɛ ɔboɔba na no so enti wo mɛka no ɔboɔba de sɛ nipa ba anwo no o aden obia ni gigimifo ho but obia ni hɔ no mo page mifo awo yes aga na nkɔrani mu aboabo futrei peace town hoi ɔja sɛ yi ɛna no mo san kɔfa grade afɛ kura de asɛm ma bɛsɛ no nka mo mɛmfa ya we abo ne so afɛ kura de mo bɛsɛ asɛm no utie mfuturo ni mu ana mene wo utie mu ana mene wo ada bɔne bɛ ne yadi enti bɔne a yadi ya ne sɛ yagi tu mu sɛ yɛbɛyɛ Ghana foɔ bɔne a yaya ne sɛ yagi tu mu sɛ Achema Boabo ne yɛba bɛtena ana bɔne a yaya ne sɛ yɛyɛ achemfoɔ ana yɛyɛ Ghana foɔ bɔne a yaya no what is it biewa no ne kasa enkomo foforo san ba yenkodi mra yɛne yɛwura Kojo Ado ɛkɔ akɔtwetwe enkomo onum sɛ nɛ ɔmayi mra hye bugya fie ɛsan ɛkɔ asetena na kɔfare ba yɛ ni nyinaa ɛyɛ e-levy ɛno na nkrɔfoɔ ɛhwɛ animu sɛ deɛn ɛna bɛkɔ so ɔpani ɔno ɔyɛ kafra yɛhwɛ sɛ yɛbɛsan de na ba ɔyɛ governance analyst yɛba na mamuo yɛnkyerɛ yɛadwene yɛntoto nneɔma a wabene paa nti yɛbɛhwɛ na yakɔ na yɛne no akɔtwetwe nkɔmmɔ bisa ne sɛ nneɔma bɛn ne yɛnhwɛ animu sɛ ɛbɛtumi asi NDC ne MPP
amanyɔkuo mmienu ɔmo ayɛ adomfo akumfo ɛne ɛno ɔmo te Ghana ha yɛnkɔ na yɛne ɔpanin no nkɔtwetwe nkɔmmɔ yɛwura wote yɛnka anɔpa yi yɛamo akye amo akɔ ababa AHENKAN FM so wompo mmɔkɔdeɛ Mejo so mini anampoma. nyame adom yɛnso yɛho yɛ paa fihyia pa nso AHENKAN933. thank you anɔpa deɛ yɛba wo nkyɛn a wakɔyɛ ɔpanin a waben yɛba no amamuo ne ɛmu nkyerɛkyerɛmu a woyɛ ade wɔ mu ni aba wɔ hɔ sɛ e-levy ɛsan ɛkɔ parliament ɛnɛ yɛnim ne yɛasisie dada wabrɛ a e-levy bɛkɔ parliament ɛna ɛkɔ yi ɔkɔ ne so wɔ gua ma anaa ɔkɔ ne sa rendade Medasi enjiankoma yetie kunda. That means penpenso a enkomo no akakodi ewo electronic levy. The was aban no eye ne say stakeholders are more involved, especially telecommunications companies, especially civil society organizations, or you see local government system, they reach out to the people through the friends and town hall meetings, or sign so any banks who do so in common. Nase or sign so ye analysis. If my mind and so my introduce electronic levy. A be and succeed, a be succeed ye. Nase or share demographic differences in the analysis in the extra empo emrani doma yewumi oman Ghana timamufuo no yebegia tumana through our parliamentarians na wasan so ebisa ho se ntini empo se 1.75 no eyade bia oman Ghana fo betimi atua ana se eba why your projections is say I feel back no let me anya X amount efi hono no I am say nipa be family say 5 million any use electronic means of transactions so 5 million now after the introduction of the e-levy na say the act never na the bill on the parliament na be act na say ye gitu na be mra so 5 million nipa no more electronic transaction actively no still no more be so ana the next in common we see ebisa I want to say the person you expand the tax net na say you a no a tax net and you person expand no now you person you sign to increase your revenue now say you person you ma informal sector no so no more to say AHENKAN FM for amoye adwuma so be so a we den a answer now o salary be ba na ya tewo no ebi no ho no mo ton ade ono ye ne business papapa bi enti no that normal VAT ni mo ne select sa we ne entertain bi enti sa omo no mo informal sector ye bi sa yan say sa krofo ku no empo omo the tax system na se ana ye ka tax eto a omo ti ase no mo hu ni mo so fa so de ana se wutua wo tax na ba ko mienu akwan tempon lo rekwan school teacher for ye de beti omoka police ni soldier for beti omoka nurses ni doctors physiotherapists ni ada enkofo a omo benya so fa so de ewo mu ni nso ni entini ya cheche obia mu sentino we ena sa electronic levy never be yana mini eney say week we mu na wotwe we mu a ekọ back to parliament no me who say Nkusiaga. It's fine say. Anke Besiaga and camera last sitting first session no mutina se no. Impo speaker back me ni hono. Ano mo ba be voting e dia dwum tia tumpo with the budget ni mpo keke ni. Hwede esi ye. Ene speaker say aboni kete mu bi. Oko Dubai. Oye den a Joe White and I say Andrew Siama and a betina. Na so mo kotena se na se omo kika kwa na se dum pempenso se ye beto aba minia hona ne ba bet preside na ya to saba no se ebi obesan ye de omo ye no minua metena se na me so menkoto bi mra na se no the significant minority na omo leader ne Haruna na Muntaka ne omo matan omo ntia se
and it's going to be the same story. Say, yes, I am not correct. Say, I will vote. First deputy speaker will vote. Second deputy speaker I will vote. Assembly a beba parliament be I was almost so swab at Diano. And you say Sanko for me, you to me deny on my constituency, on my right, and on my voice to cast their vote and represent them properly. No, me, the Joe Wise it was appropriate. Say, and do a same opportunity area, or be take it chair, no, Joe Wise and so opportunity. But a sign say, idea we have a controversial in Tino, and can any other issue be a million, and can minority in Beckham or my anisa. But about a controversial issue, say, let's say, so parliament numbers and also no air back open on the Aburusun in Tino. Minority, a very significant minority. And to me, I'm a capacity to promote it. And to me, in Jomo and Chichiri phobia. And to know, Sankabia, or more 5, 10, 15 dear. Minia, and Candy and Kabia. Or maybe I can see your boss will say, you speak any more crampa. Not a Joe Wise, but not simple, not a Joe Wise, simple, you should not pass on to a bumper. And then can you create and say, so now a majority for SM. But Minia, and no, we are there, and Kusiaga, and no, Parliament, said the other call and call me when and Koyashi. Omu to me, and conclude be and what 11 so whilst Speaker Bagman or out of the country. Even if Speaker Bagman ever crampona, some government, and yet the Dodona air canal. Me, I am for the electronic levy. No, say you better so. And I say already service charge now. Telecommunications companies need 1% now. Yeah, no, we are proposing it. Say, I bring may introduce you be so 1% now. I was saying 100 Ghana, yes, so and 10 cities will say 1 city to a hen. And I buy me telecommunications company, come on, check 1%. In the bit mark, I say 70-30, 80-20, 90-10, and now 50-50, and now 60-40. No much, and no, I will behind the scenes. Now, so about the introduce way for the other payment. Impo say, I buy say what is put the about 1% in part. Say, in about 2%, a quarter than 1 for 2%. India, a more realm, a dorsal to do. And of course, I was here to generate revenue. Now, yet to me, they support the economy. No? But yet, this I said, is this the only way? Minia, all you Sikano were him. Timber Sikano were him. Cocoa Sikano ever him. Fana. Yen import duties upon Timpo 1.2 tax, I other ones, ever him. Many in Africa, Chromohani introduce you, the friend is saying, sanitation levy, COVID-19 recovery levy, ESLA. Eda way fuel so eda diesel so eda debadi so mini asa bebre da ya jiji nyina no ye timamufo ni bisase first kano ewo hefa enye se Ghana fo aye so ma yo mu twintwin chantin se nti omu ntua tu ne bomu no de ya je dada no se aboa no kwa didie na so ma ya wo se ye fa foforo sanko gumu bie mana common sense na e kasa no. Yes, that is it. And in the Obejina Hona Obe accounting Emma me say, me a finance minister, me a deputy finance minister, me a head of economic management, a vice president. 2020, they introduced sanitation levy. They introduced COVID-19 recovery levy. And the anomaly adofo, Sikapudua yenya 1,000 Ghana ewu. That 1,000 Ghana no, you the 100 Ghana yewe. You the 50 cities yewe, you the 20 cities yewe, you the yewe, and to the akano eda for two. Minia, and yes, I need any nipa edin common. Sapepepepepepe. And you know, the cancer pepepa. And you find they will say, Enkanina nanka, make quina na dam and limuna foot for bomesano. Why ye be ye quino? And yes, you can't win your queen bin ye the bay ye. Oh, and you disadvantage in cheer to be mudia. Me did say, Obuso Quaya, Edan and Nimuno are footru, Ebony Bibiano. Or no Subenya Kakra will be Episa, a tunum, me at the yes half I am understand ye by ya.
saa yare doma efa nkutuo mu na konkrofo hinimu ne konkrofo akoma mu no ebetimi agyae omolangs mu nyina no saa yare wohu sɛ woni nkrofo di nkita ho se ya na fa wo kyerɛkyerɛ mo sɛ deɛ megye yɛ no sei na menyaayɛ anaasɛ deɛ megye mpo no sɛ deɛ ɛyɛ no ɔma boa yɛ den wɔ adwaman so no deɛ megye sɛsi a no mentimi fa nyɛ deɛ wɔ sɛ meyɛ nti me introduce new one ɛde aba through electronic levy tax ne deɛ a nti sɛ no bɛka ho a ɛbɛyɛ to ɛbɛyɛ mu ɛde ama me na matimi ɛde akyi sukuu dan na ma wo ba na timi akɔ sukuu matimi deɛ si hospitals no ma sɛ woyare a wobɛnya quality accessible affordable health care a wobɛtumi anya wɔ hɔnom ɛno saa na yɛne badwembafoɔ ɛtumi dwen ɛnyɛ sɛ wakakɔ introduce adeɛ no wɔ parliament through your 2022 economic budget and planning no na wode abɛawie na afei deɛ opposition party for ato nsɛm no agu nkurɔfoɔ so mu sɛ nkurɔfoɔ wei deɛ ɔmopɛ sɛ ɔmoba bɛgu yɛ pu kata civil society foɔ aka bi nkurɔfoɔ pushi agenda bebree ɔmapakɔa ma napem awie no afei na aban no asɔre sɛ mekɔyɛ town hall meeting akɔ engage Ghanafoɔ saa ne yɛyɛ no yɛyɛ ne saa anka sɛ na nka ɛba bɛdu parliament ne dada no mpo no wakɔ sɛ dɛ mekae no through the Ministry of Local Government and then also the Metropolitan Municipal and District Assemblies ne nyinaa no wakɔyɛ town hall meetings agyegye nkɔfo adwenkyere nyinaa na wode abrɛ expect no na ɔmaka ne nyinaa bom na ɔmode ayɛ draft ɔmoyɛ draft of the policy ne wie a ansa na wode bɛba enti na ansa na wode bɛba no krampo no menua wone ɔmo a adeɛ no bɛkɔ ama ɔmo na ɔmo so a wobɛfa no na woanya saa sika no ɔno madi nkita ho awie dada enti opposition bia bɛba a ebia yɛ nkurɔfo bi ɔmo bɛsiki for political gains kɛkɛ ɛna ɔmo bɛtumi de ayɛ saa adeɛ no enti nka saa dwuma anka aban ne nnipa ba bɛkasa dada nka wobɛ introduce adeɛ na nkɔfo ka sɛ aban yɛte aseɛ na mmom sɛdeɛ yɛkaa wɔ town hall meeting no wode ɛte so kakra ma yɛ yɛnim deɛ of this sika no bɛyɛ that is what we are looking at and that is what the United Nations, that is what the IMF, that is what the World Bank, that is what other Bretton Woods institutions and other donor agencies, there will be good governance. Good governance, the FOPIM accountability. So, the FOPIM participatory governance. Citizens must also participate in the governance process. The FOPIM also saying to be honest. Just say ubedi nukre ediama enkofo na wudi omanim no say we your kind before no ubedi nukre ediama omo ni nyina nie na ye hwe saa the pillars nyina of good governance ninia Africa memu ye to sin kakra midi wie wo ho na anse na obebe mu no mesme ma Ghana for any nji say NDC for ka bia momo dabi NDC for nka bi momo o kai kumepreko early 90s, Kufuado ne Kakuba Kone Kwesi Pratt acquire demonstration because of value added tax. Yes. Tax I need to buy anyway in Tino. Now almost ye Eddie Akasa in Tino. Oh, and I have Papa Rollins special the tax ebe queen. Na ye no more dear ya wo mamu, ye bekun Eddie 200 dia mamu. Meaning he levy and a VAT difference anyway. Difference in him. And now, Papa Kufuado, Okuma supposedly Okuma in the 90s, say, Papa Rollins, I went in the baby corner, or the tax about the Buy and Kumuno. And you know, your man paying here. I don't know. And you're not when I introduce electronic levy tax. And no credit at the chair back on. And to me, this I Argentina Ghana 4 field say NDC 4 air come on. And ma obi any just say NDC 4 almost can send me a day 2024. Ebi omo ba omo be gana timpie so omo ka say o man Ghana foi nanka MPP 4 ba be kumu e na ye ne ejira mu ne ye ka say nti debi me mo mfa tax ne mba ni we ni mu nyina enti no mo de political point keke as simple as that enti men ka say nti no minority na jina mu nti no they are the representation, the true representation. Until 2024 you bet for Obama wo exactly so be able to say or making the opponent looking bad in the eyes of the citizens and the electorate. I see. Your friend is Rollins government looking bad in the eyes of citizens, in the 90s,
Sapepe na NDC fonso ye say. NDC fonso be luku ba. Say dey be okaso. Yen no na ye ma genkwa. Sanka yen NDC fon ye digine mu parliament anka aben e de tax e ba be boom ko. Minia memma enwa omumma ento ma adwene mu saa. Enti wo kira yewura John Mahama wo de wo mo ba 2024 no won sesan ono a na be ka kire Ghana for se nche ne yewura fi asem no ono a won sesan ye. Eni ti di omo ye ne sisi ye omo ma ne nto omo tirim saa na wo kire. Exactly, Minia. That is what I say. Sapepe NDC fonso bana so mba be bibia. MPP fonso be sorry gina ho kintin say oh yeah njintum na Ghana phone to me ye Ghana phone to me ye Ghana phone to me ye. Said there be I to say no matter obi bu na my baba gina ho no na me say oh jano na ontimi yes and ontimi yes this what chile bi minyanwa mebo okoto e di asem. Nti no eye political game e no mo ne yen ebo. But wo hwe o tnase na se wo bisa wo no kre mu a na se ye hwe enkofo mo formal sector a omutia tax pa de ma aban ama aban etumi di ye adwuma mini abisa ho se ntine ye nipa ahe menye wo ene media ene adankofo mo sorry for manopa ekopi manajo a omojo mo pay sleeper eti omo vat ne no manyina minia 30 million na ye Ghana ha no sani kwaku no mo ya ahe e wo 30 million yen donko enti no sani paka kra bi no mo tia tax no omo tia tax e dia man nipa bebre itu sabe breno so anso no mo nso ehia ye fa ni social intervention program they say ye fa ni free SHS bebrena so e na ehia free maternal care bebrena so na ehia national health insurance bebrena so e na pese ye fa omumma e wo napco bebrena na pe adwuma ubetimi anya bibia tum nanso se wantimi amma aban sika unya bi abrochire mu no obroni be sani sika bagana hanu mo se yemfa ye grant bi o de cheyen ya eye temamufo no mo hono no mutu o mo tax bisa ho so obroni no onye sika wo hefa na bi yem bisa ye hu se da ne da obroni ma ye loans obroni ma ye we no hefa no onye sika ne fi onye fi ne mindful no ho esan say there is a structured system se empo uye clear na empo se wumpo uye obi a we bi wo store e wo ba bi mpo a mini abema uye den ya betia to send here beya abide to provide the enabling environment for your business to go on minium. Okay. Enti ene no de ye kwa said ya ye dada no anim no na ebesan akoso because ye ni yera ABF say ni etwetwe nkomo no wo kire se 11 ni ba na omo ye omadwene se omo mfa kwampa so ombesan de afa sebu akwan de a sotro no omo boy ansa na omo kwa ahomegiem no ombe double no enti ene ye hwe animu sa on o ene de enkodusa se ena meka ya ne se enkomodie ni mpo nkodu baabi mpo beka tinti ye ba beto aba. Okay. In any case me say me mama for feel say 11 no aba oni nkofo di nkomo bebra shebi omo ni access to information no bebre na feel say ashas ye there big factor yen yusu ahenkan FM ne fan educating nkofo say no 11 no embaye it's time say simple parliament ejitumu a say ya pene so say 11 no embra die edi ho ne say ye ba be drafted bill na ye dia parliament akuku dam betena say no ma hye emra ayewu buku mu no mo dia parliament e be first reading e be second reading e be third reading no ma dia to na parliament agia to me so ya pass it sa bill we nti say aba be act of parliament ti say the ye wo VAT law no ka pepe de benya ile so law emra na se yenya wi a ebeko Ghana Publishing Company ya kwa gazette na eno me che ya jiatum ama na be ye emra nkasa eno ne ye after the president no assign it to it say ampa parliament tell ma party sambra we ma me so me fa me signature ene me stamp entimu so ema ne me ye emra as executive president of Ghana no eno be jintu and sana minia ye timi appointed ebia 11 commissioner and say commissioner general and administrator general na yakwa command office na no so akwa recruit ni nkrofo
no no so hu asset the office ne app the we hu said ye enkofo no mo be ye adwuma nyina no I to say anano na ye din komo about special prosecutor said the special prosecutor onya ne office said the oye ni recruitment ni nyina no enti no they say ye law I have special prosecutor mra ye san so e wo say ye tie nya mra na ye level mra na processes na ebe community enti until say ye the bill ne be parliament na ya ji atuma ba act of parliament abaye mra na ya gazette president na sign ni we ni no Ghana for omo mutie yen me pa ocho se wo ko ekoye transaction bia wo mobile money friend bia ho no ka se o yi level na ba ntino tua we ka ho a me pa ocho e kronobo e na odebo embaye yenji ntumu ye emra bia ni ho no ma e kire se yenji electronic levy bia ye 1.75 bia minia entiasema wo no ye da si bebre yira no pe ye bre ne adaje wanya kyerɛkyerɛ nsɛm mu akyerɛ ne atiefo yankopon enka ho no yo. Amen. Abusia ye ne yura kojo ado na kwatwetwe nkomo ye governance analyst ne ne kwatwetwe nkomo no nti ensɛm no wakyerɛkyerɛ bebre no emu e de akyerɛ yɛn ɛne nti sɛ wutie yɛn a na onsoso wahyɛ ne nso nyankopɔn yɛ adom a memene da idea nim ya ɛna enwanyen entete no ebekɔ so wakyem aboabo mepacho no nsia kpen na waba around sɛ ne be ya ye be hyase na ya be kyerɛ kama ebi mu bisa se ye ba de ne yemfa mra nye bibi huhuhu bia no ane sɛ wo de book ne pen ebeka wo ho untumi ntwira wo ba ye be twerɛ de ama wo kama na usua na wo so wakɔ kyerɛ wo nua no mu aka na mfaso atumi abaso bebre nti ya no ahyɛ ne nso de ama me onya ema me fa wo forms ni guso a ye ton eye 50 Ghana cedis enra enipa beboro 10 ene freye ese yemfa forms ni bingu amase munya botre obi aba ne nsa beka bi enti pa cha won so upe bia won so bra won sa ebeka bi 50 Ghana cedis pe 50 Ghana cedis pe enye adomo akyede de so de ma akwa mfa makwa but we nya adomo akyede ye bo ka kusua ye enti nka ode ma akwa mfa makwa quotation no ho thank you se wate ase na nyame ya adomo a o ba wo di book any pen ene de beka wo ho e de aba na waba besua se de ye no na aboa papa phrase 0244878763 enkranfo nyina so wo mo ba na wo ti aboabo wo ti ofo ase ayi bia sene manso across so akye ase ene so aduro wo te kyea wabo mi mfita duku se wo ma yate ye bekosua na wo ba ya ton wano ama wabodin bra besua bi 0244878763 St. Philip's Enterprises say men kan say ye mema outfit and wo pedia designer shirt papa no ne ho ene wo St. Philip First Choice Special Man MK Classic Dulux Unique ye de cotton slim fit na dia isa designer shirt nyina suit no open ye political open ye odi kwa yi ana de he na wo pe ni nyina won sabe tumi aka bi e wo St. Philip's Enterprise ye wo jeans ne wo trousers ye wo knickers Lacoste ye wo Puma ye wo Nike ye wo Calvin Klein whatever ye wonim bia oba yen hono a won sabe tumi aka bi belt no so ye wo Italian belt papa bi shoes no so Italian one papa bi material trousers khaki trousers efe udwi so sa no a beka se te headmaster te headmaster udwi so pa o hese ni ai shen na kama pa ubenya sa khaki trousers ni bi etimi ato Kwame Nkrumah Circle ye ben eye eneyi Kaneshi Trotro Station overpass no ho o kan shin so Kane UT Bank no ye ne di hwe animu Tudu IRS building no shop number 17 ubehunu St. Philip's Enterprise so ho ofra no aka se mete wa AHENKAN FM number ni nie 0244 147212 0204 709963 St. Philip's Enterprise koho na kokko jintare papa na emwa okay Asenso Limited say eba no swinging wheel office chairs quality wooden chairs authentic bookshelves key Asenso na ye kan for the amount circular dabraka of Iran Clinic Carnation so Flamingo Road Zango Junction where friend was 0302 257209 0302 919739 K Asenso Limited enkumya papa no omoho ena ni nyina ewo me ba to tiwe ma me ba ye to aso
malaria ya banana edru na bo tenate. Fix Herbal, the Fix Mala mixture. Wa boni pitu, wa boni bede. Na otu malaria se prekupe na aba. Se wuti yo wenumato. Wa powder sisi wiye. Ako aspiti ana akwa ye test ma wosi enya malaria. Ma malaria nzi unye bio. For Fix Mala mixture na obama wa pomuzin prekupe. Kwa drugstore ana pharmacy shop ne benya Fix Mala mixture ato. Na se pendudu etwa ko Fix Herbal wo adenta kantamansu. Ana fre one wo 020-844-4442. 020-844-4442. Fix Mala mixture dri. Obi a wenyin san. Anorma bofraba enufu. Ana bofraba onzi mfidwe bien mfa. Fix Mala mixture. Enkratuyi FDA apenodo. Hey, ODI Electronics. Mama yehu se muwa niema papa. Wow! Ne nioma bayi ni edi eni ehuntia. Ye ni ajesa ano. Refrigerators, deep freezers, beautiful irons, microwaves, blenders, gas cookers, kettles, rice cookers, that's right. TV, washing machines, and anyama hodra you used to ofie ni na. That's dramatic. Seeing is believing. Where do you want to ma? Ye ni nyao. Chesa upe home appliances. Edi abojuma efeni bebia. ODI Electronics. Ena abeko. Anameboa. Aini. Would ye friend wa homa show for you so 0550-900-600. 0550-900-600. Adishmama na die dekrani say. Emfa oni bebia wo. Udi anso be fre 0550-900-600. Bebia obiano. Ye be deliver edi amount. ODI Electronics. Yaba say ye TV, fridge, gas cooker, kettle, and answer microwave. Adie be me mama fie ye dena horse ye deno. You want to say chapo oh friend ya bet your kwambe for so benya odie. ODI Electronics. Ye no ye delivery echo be bia. Hey Jack, into bookshop or pass say what town and I won't catch him. Oh, Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Asemna Woken. Say it test books, exercise books, pen, pencil, eraser, adie bia e fa addition hono. Would we reach them Bloom's Bookshop and Trading Enterprise on Sabe Kabi. You will book no eddy free crèche, ecopim tertiary institutions in Engina. Edinting sorry offices. And now web BA bookshop kese and I will pay books in the Gumwa. Also call on one sa ebe kabi. Kai, Nation song. Say, ye turn in the doso poom, sanso, and I open back pa on sa ebitumiaka. Akim or down supermarket, ye need GCB bank and ED and shady moon. Fraying was 0244-293632. And I say 0203-083031. Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Mark of excellence. Amanfo, mi chiechia na mi busa se upe fridge, deep freezers, ana ayonwa, ena benya bie. ODI Electronics, mo oyiwa, nemo no, so bisa upe microwave, upe blenders, upe gas cooker, ena ono so wankro. ODI Electronics, edem obi hiya kettle, TV, ana se rice cooker, misro, ni wanko. ODI Electronics, edem yopo, afei, so obi pe washing machine, ana bread toaster, any mobile phone ni wankadian soa, ni obi ODI Electronics. Oyiwa asempetia. Se wupe nyoma ebubo so bie nyina to. Ani bo da form. Nemu akwenye na twene kakakra. Na fa wa de a. Ye delivery e de ko ba bia. Eye ODI Electronics. Ebusu say tam. Enyoma papa bia wupe. Say ye TV, rice cooker, washing machine, bread toaster, deep freezers, freezer, anase iron, fridge, microwave, anase bibiti se kettle, and a gas cooker. Ni nyina. ODI Electronics. Ememu enya bi at a very affordable rate. Umo kakra. Emfa oni babiawo. Do you hear me say? Uber friend was 0550-900-600. 0550-900-600. ODI Electronics. Babia uwo bia. Utuaka wepe. Ye delivery at the mouth. Open soa. Ubetima be pick your product. Ewa AHENKAN933 FM heya. ODI Electronics. Ye boy. Wow, Kwame ne dressing the wow. She suit ne shirt baby ashano. We hu shoe no. Take a groomsman no cry. She said bibia is on point. Kwame de enya me want to share that ko wedding shop no UK. UK. St. Philip Enterprise no. Owo Kwame Kuma circle hey ya o. St. Philip Enterprise. E banu mema nyoma dia. Don't go there. For bet show designer shirts a papa mwe feeling. Inte wo so ma honya ha. Na kwaji St. Philip First Choice, Special Man, MK Classic, Deluxe, Unique, PN Design.
de keka ho na ne nyina so ye cotton slim fit designer shirt apapa bi. Open belt, shoes, material trousers, jeans, Lacoste and suits. Any issue St. Philip Enterprise from Kroma Circle. We Benkaneshi Trotro Station for Frona. A overpassing in channel. Okanshi opposite Kani UT Bank. And Atudu IRS building numu shop number 17. For 0244 147 212 and 0204 709 963. Now we are wholesale ni retailing ina. Aya woko bisa St. Philip quality khaki trousers no. Ebe fit we say St. Philip Enterprise. Wa hu fintra. Okay, so Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahenkan 93.3 FM. 19 minutes down 9 a.m. Still live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3 FM. Me pacho yeda se watwen yen ama yako aba. Samuel Inshraba ewuku edi odi aba no so Obuoba Nyankopon Inshrao. In fact, Oba Juma pa. Happy birthday encore Enfama Rita Anima. Yedone pa. Eye wone hwan. Uni akukuduru. One hwan na doni. Yate. African so dia odi free quadra so dia ba no say negotiating with the minority in parliament would have been the best step taken by government even before introducing the e-levy to parliament and practice of effective explanation to the ordinary Ghanaian before presenting it to parliament to be debated on. Into the all Kenyan said, now was sent company food decline any minority nutrition commodify 11 in one sana ababe tombontin so we no sinchi ankoma Justin from Pong Kodia or your incoming NPP General Secretary and what yaba Charles Dramina a type friend of Dr. China or just one see NPP National Treasurer incoming Francis Adomako Ashanti Regional Organizer still maintain Africa they are the free quadra so eba ye I don't know. Ko-Mensah Pillar 2 and so say fix the country e-levy ebe fix Ghana edia mayen and it will be nyina nyintum ni entua nchia and command Mary Posh also just say incoming NPP National Treasurer and ene be yire Ko-Mensah edi free dom Pillar 2 and odi ebaye me ba cho so betumi edo de edia ba na ya kenkan kama edia ma ma me nkwa homa ne so na ye ni Yera Steven Anane Boating or ye president Edema Ghana National Cocoa Farmers Association. Yera Steve Oti Yanka AHENKAN FM Suni Yama Wachiama Kwa Bampo Makodie. Legimoso ni amehoye akopa dum yemina mobi. Na obi baka se mo ebiom masa ba mo kire se e-levy mo mpe na mo de aba de bebe bia mo mpe. Yo me chia minianom Eastern region for ne enyina motie for ne minianom kokwakua. They were there and 7 betu dwane nyesa na and 7 kire. Okay. Ye ko yinhia mu a ye enra ai ekina na wotwe ye dan bukua de twa mu. Na ye Ghana National Cocoa Farmers Association yen societies na ekurukuya horo a ewo man mu nyina no eye yinhia mu edikan ewo mpanimfu a woda no nhia mu edikan no ewo cultural center Kumasi na nsɛm ebeto dwa no yekosusu ho no na yi lebi no so ye asɛm no mu baako yinti aya na yefa ensɛm bi eba wo man no mu ede ka yensɛm ho de ya agenda na ne sɛ yet woman no bi kuyafo emai da puse enchihye bi bana yenya ho ndi ana kwankyere de yebeti ya de bibi di lebi na obi ebusa yi lebi na edien sisi ayewo kuri de enchihye bi ebe bia na yesi enlighten yenuanom yema wani bo ho no hu ade kro ne nia ebeye ne yede kire yenuanom entimra na de o chichire mu no kasamafo no chichire mu no de odi tu dwa ne se yi levi no nsusuya aban bia ba wokura ne policy a wodi ye adwuma asa policy no eno ne aban we nso enhyehyɛ ya wo gidi se wo betumi dia fa so enye sika dia boa
ɔman no mpuntuo na mmom yɛfam no na yɛdwen ho sɛ ɛyɛ ayɛ biribi te sɛ double taxation anaasɛ ɛto a yɛdi ne mpire no ebi sɛ akuafoɔ no yɛn yɛ sikasɛm no aban ɛna tua ɛtɔ yɛ kookoo ɛboa wɔpɛ no wɔde ma yɛn na yɛnim yie nso sɛ ɔman no mu mpo akuafoɔ yɛntua tax sɛdeɛ aban nhyehyɛeɛ a wɔyɛ no teɛ no nti sɛ kɔba sɛ yɛba bɛdene aba na yɛde yi levy no ba ɛbɛtumi aka yɛn nti sɛ afe yɛtwaa mu no kokobɔ de bae sɛ ɔbɛyɛ electronic cash payment wɔ yɛn cocoa farmers payment na ɛba saa yɛsikasɛm no nyinaa nam electronic mobile ɛso na wɔbɛtua na biribiara nso ɛbɛfa momo so na wɔbɛtew na yɛtesen yɛ no yɛbɛhuu sɛ cocoa bag baako biara no 1.75% no yɛ 11 cedis 75 22%. Ansa na service providers a wɔn nso de saa adeɛ no ba no nso agye wɔn commission. Ɛdi wɔn ni bɛba ho so no na bag baako bi yɛ 660 Ghana cedi no. Na sika bɛyɛ 20 cedis ɛfiri so. Na ɛnum no yɛntumi nka sɛ yɛpere so anaa yɛmpere so. Ɛdi sɛ aban no gyina yɛsie. Ɔde ne nhyehyɛeɛ na ɛyɛ adwuma. Nti sɛ aba a yɛma yɛn nuanom nyinaa ni aba ho sɛ ɛte saa. Yɛn yile ɛyɛ momo transfer any cash electronic cash system no. Yɛn ma na nhyehyɛeɛ wei nya ma yɛ a yɛfiri aseɛ no. Na yɛn informal pension scheme ho nhyehyɛeɛ a yɛyɛɛyɛ a nka yɛn yɛde ba no. Na electronic cash payment. Enti na ɛyɛ dan na saa do wi na ba de bɛba bɛfrem. Enti saa ba saa yɛntumi ka nkyerɛ aban ne sɛ wonyae anaa wɔnyɛ ne saa bi sɛ wɔno na ɛde gyigyi sika ɛde abɛboa wɔ man no mpuntuo. Na mmom na yɛhyɛ sɛ bɛtumi na yɛkra ɛna yɛnya no duru dwom di a ɛnka na neɛ na yɛbɛsɛ sɛ nka ɛboɔ no na ɛmmra fam kakra na ɛma mɛyɛ ebi a 1%. Ebi sɛ biribi ɛfiri aseɛ ne kɔprɛko pɛ saa ɛde ɛni hahan ba ebi sɛ adeɛ no amu no yɛhu ne sɛ ɛkwan bi na ayɛ sɛ ɛyɛ double taxation. Okay. Nti yɛka no saa ne yɛde to dwa ɛne yɛkyerɛ mu ɛma wɔ conclude na asɛm no sɛ yɛmɔ aban hwɛ sɛ sika a yɛgyegyeɛ no yɛn akuafoɔ yɛtua bi yɛtua kɛse paa bi sɛ ɔman no yɛ sika ne yɛde yɛ mpuntudwuma ɛne anyɛ hwee koraa hɔ ne yɛde yɛ credit bill ɛde pɛ bosea bi tua ɛbɛdi ɔman no ɛho nhyehyɛeɛ ɛho dwuma enti ɛba a lɛsɛ sika no ba mpuntudwuma ɛfata so wɔde yɛ no wɔmfa nyɛ ne nka yɛn nyinaa yɛ bi fi sɛ Ghana akoko akuafoɔ yɛn yɛhu ne sɛ yɛn nhyehyɛeɛ ɛbɛboa yɛn no ɛraban no bi a waba bi aba a wɔmfa no ɛnyɛ n'adwene mfa yɛn nka ho bi ɔsi gyina yɛ a wɔmfrɛ yɛn wobɛhwɛ no na obi aba abɛsom mfie 9 ne yɛ kukuru ɛdrasia kakrakaa ne yɛde ama no ɛne nti sɛ kɔba sɛ ɔmo yɛ di a no wɔ so wɔdwene yɛn ho kosi sɛ yɛn koko akuafo awerɛ ho sɛ mfinhyia aduasa nson nie a wɔkaa so wɔnyɛ pension scheme ma yɛn tumi anyɛ aban yi ba bɛlanche sɛ wɔba bɛyɛ ama yɛn ɛbɛsi sɛ me ne wɔka sɛ secretariat kora bi ne hɔ ɛna nkampɛsɛ adeɛ no mpo atumi atua nammɔ wɔn nyinaa kyerɛ sɛ akuafoɔ yɛ koko akuafoɔ no ɔnwee yɛn ho enti sɛ yɛtua sika no saa no a yɛn nso ɛha yɛn na yɛfa ho bi nso enti na ma yɛde yɛn ho yɛde n'asɛm no bɛɛbo no yɛankasa aban nyae n'adwuma a wɔyɛ. Okay, na ɛno koraa na ɛnaano na fifi boafo ɛsi yɛ misaw sɛ woyɛ akoko akuafo aboabo wonim ha wowɔ members wɔ ha wo members wɔ mu nim o. Yo medase paa Ghana National Cocoa Farmers Association yɛfiri aseɛ 2016 ɛna yɛakoa bɛsi saa bere yɛnni koraa no yɛkura cocoa farmers a yɛyɛ members over 500,000 Ghana cocoa akuafoɔ no yɛana yɛbisa sɛ who is a farmer? A doctor can be a farmer, but a farmer cannot be a doctor. Enti yɛnhyɛ no nso sɛ yɛka de yɛretu farmers a ɛnti sɛ obi akɔgye ne sika no wabue adwuma bi na ɔde yɛ
any so or your farmer. You won't go for the bloom ya absentee cocoa farmer, or ye or for one for that. Need the other so I had a Jumania cocoa at Bosome I yeti cocoa via Nanka Kubu upon farmer. Any pan or a farmer, yet mean castle on your farmer. Plan your wife for the brain so we you may walk farm help. Once a woman so has a for what a phone winning quandena, but my cousin say any pan on your farmer. One in a year, Mubu and Unia Bunu. That phone in a register on kind of membership. And you won't one hour your farm owners. And you walk and crop for a woman so the any or yet division 2 and 3, a dominant. Some phone in a cocoa for. Enti Jumadiana ye dinner, and yet that crony you bet with you go so fret Yemianom. Nania say your sensitization team. Only a crop fraying, you cocoa for a group no want tea and cannot fray near. And Tamani a sensitization group number, no mother sensitize one. We are now a register woman that can have. And she register, I ain't mean can't you say member. And the NTV fire force on some called register will be a cocoa farmer. Yanyanesa. Now, even the one I register won't puno, you make sure say you due diligence and you access some power cocoa. If you register won't go at society, mono. It is a society executives run a bit do more than the actual sampa. We a member. You interview, one with sampa, you do what to sampa who cook food. And you will be sorry yet to say sorry, need you me out the class sorry, I thought sorry, then cook Methodist. And once I fear Bruna on your Methodist and work, Ghana National Cocoa Farmers Association, Yanesa, and can conform the breed one bedroom room. About the church, Wumukrani, you make we have one and Katanka. Oh, okay. Yeah, and she say, yeah, if we are quamu and a man to create. One concord to say, GIE and IGIE, Ghana Institute of Engineers, about a member, no fitting, I know a cuckoo, then will be after your No. Okay. What the running, she say, you could have Ghana National Cocoa Farmers Association in a war. And then she say, Bia will be sorry, I know a Bemubu. And Kamuya Macrache. It will be that I am called in Nimia. Ye come a young area moving in 18 region in a say, on to some fraying. Nayamra, Yama may sensitize the one, and one Casanian register woman make a clue. All register make a clue, who I want to meet your cluba, Emily Yegi. Okay, and Chirimuno Adaho, and inti, ya better say, you're a fifi boy who be say be more, and Chirimu ya de Bemano. Medasi. Yedasi bebre. Abusia opinion and contribution komono and waye president Eddie Emma Cocoa and Kabumuku wo Ghana Hanomo. That is a Ghana National Cocoa Farmers Association. It's exactly 30 minutes down 9 a.m. Ma yentwa dwumadie so ewo efie ha enomo. Soboti anopai wa mwada roma. Omama ye bia yakasa kakra ne asepe nti energy no, that is the source and am reveal it ya kire won yes yentai and na in secret ya di bebre but me do nti and am ti ho a kire kakra bi obi ba ka kire say ma be ho e di a kire wo secret ma be ho kakra bi e di a kire wo anopai eye soboti say yenya de no ne ma ne danso na ye soronko e di free afoforo de ne ho no say yenya de no yen hono ye eye sobolo tea yen hono ye ya packaging ne kama to sell leptin enti se ne leptin ye very neat no sa pepepe e na yen so ye de no etie opa na wo ankasa wayi dodo a opesa wo no mu ne wabusua na mo be che no ne kama wo ankasa wa pewunsu a eye hygienic na wo de aye wade na wanom ma ho ato soboti hwentia wom pepre abrobe ne nya ne awiewuo akire hodie ne bi da bi ya hyeda kɔ ekumfi akwakoto abrobe ne papa ne bi ene ye de aye soboti no ene ye di makonso awo no obi won mo so me no mempe caffeine o eye caffeine free to betumi anom bi obi se me vegetarian onso betumi anom bi eye soboti obi anom nkwada anom empani nom obi a eno na boost immune system ama covid-19 aso aye hye bebre no enti se nansen wo hia covid na ani abre wasuoma na ani aye moja soboti
ɛna edi sɛ adwuma no kasa tenten tɔpɔnkɔ mɛkasa made akye a wobɛkɔtɔ bi abɛkɔtɔ nti mekyerɛ baabi a wobɛnya bi mo a mowɔ akyem dan mobɛkɔ Frimpong Enterprise wonim sɛ Frimpong Enterprise ɛnyɛ nneɛma nyinaa na wɔgye de ma ne ho nti wobɔ wura ne shop nim na wohunu wɔ hɔ pɛ na kyɛ sɛ yɛde yɛagye atom ɛyɛ deɛ ɔno nso pɛ ne ɔno mu ano no Frimpong agya Frimpong ne ɔno mu ano no nti wo nso kɔ a adwuma wura bɛma wo nsa ka bi ɛwɔ Frimpong Enterprise mo a mowɔ asene ma nso akoro so ne ne mpɔtam a mobɛn akyem aboabo no mommra Henkan FM moba a mo sɛ mopɛ sobo tea mo nsa bɛka bi ɛfo paa frɛ 0551 11 9620 0244 087 695 sobo tea ɔmo bɛboa wo paa yɛnkɔnea ne onimunyamfo Vincent Anoche ɛnkɔtwetwe ɛnkɔmɔ wɔyɛ assembly member ɛwɔ Akyemansa ɛmpɔtam hɔ ɛno mo half a sini honorable tea Henkan FM so ni ompo mbɔkɔ honorable Vincent honorable Debbie honorable ahoma no ayɛ biribia wɔ hɔ yɛnhwɛ na yɛne no ni nkomo akyi no sanfa ne bra honorable Debbie atiatum fix herbal sɛ men kan kyerɛ wo a wutie me sɛ malaria no ɔmo aba ɔmo yɛ stubborn wa wɔde wakasa wɔ wasom no bɛpɛ fix herbal ni bi wɔmo fix mala mixture no ɛyɛ malaria duro aduro a yagye atum aduro no na ɛboa nansan aduro we ba malaria aso ayɛ ne nyinaa ɛyɛ fix mala mixture ɛde di sɛ adwuma no yɛnkɔ ahoma ne so na yɛne honorable Vincent Anoche nkɔtwe nkɔmɔ honorable timi nka Henkan FM so nie yɛbisa sɛ ompom bɔkɔ na mo so nyame enya nku yɛn nti yɛte ase anɔpa yi deɛ yɛba edini Vincent Amache enya Anoche yes yɛsɛ ni ɔtwerɛ yi ti a ni ɔka nso ti pepe o de bɛkyɛ yɛn all right yɛ da se bebre nti mo manfo a mo wɔ half-ass ne deɛ nimsɛ ka half-ass ne deɛ nka wɔ mfimfini mantam mu afei yɛsɛ wɔ Akyemansa ɛyɛ nokore half-ass ne electoral area wɔ Akyemansa I see mo se mo yɛ asapɔn ne sɛn anɔpa yi mebisa sɛ mo se mo haw ne sɛn yo mɛfa wɔ fidie sunamada amanfo a wɔtie Henkan FM asenama mo munya atse ɛde aba afidie no so afasne electoral area yɛ how forte a ɛwɔ ha no yɛdi kan ɛyɛ ɛkwan a ifi ɔdan ɛbɛsenkɔ ayɛbi na particularly no kofi nimo besiase ɛna ha ne deɛ ayɛ ɛkwan a ayɛ mfuturo paa sɛ wura kuro no mu a ade ɛbɛma wɔ ate first ɛyɛ mfuturo na ɛkwan no ɔmo hyɛ ase sɛ ɔmo yɛ ba yɛ ha ne deɛ ɔmo akyegya nyankari mpo deɛ nka anyɛ hwee koraa no edu anɔpa nka ɔmo bɛ wɔta so ɛma yɛ sisi asɛ ɔkɔtɔ aduane wɔ kwan ho a in fact mfuturo nkwan na wɔkɔtɔ adi afei sɛ ɔmo tɔ adeɛ wɔ kwan no ho no ɔmo nyinaa ɛnya respiratory diseases a ɛha adwene yie paa all efforts a yɛbɛyɛ na nka edu anɔpa yɛbɛgu so anaasɛ ɔba bɛyɛ kwan no aha deɛ na ma yɛ no ɛnyɛ de result biara nti yɛfa mɔfidie so na de ato dc anim sɛ kwan no mpo so munya nyɛ ya anɔpa bia no ɔmo wɔta ɛma yɛn because ɔmanfoɔ no ɛbrɛ yie paa nea ɛtɔ so mmienu yɛwɔ kwan ketewa bi a efi kofi ne mo ɛbɛsen kɔ besiase ɛkwan wɔ anamo bi a ɛfata bi abɛtu wɔ ho ɛho nkrataa asɛm yɛtɔtɔ kɔ asɛm bi dc asɛ ɛbɔ sɛ ɔba bɛyɛ na yɛ esi a yɛkɛ sɛ ɔpaa bɛn mpo deɛ ɛnyɛ problem kɛse na mmom sɛ nsuo hyɛ aseɛ tɔ a ɛkwan no obiara ntumi ɛnyɛ dɛn ɛmfa so nti ɛno nso yɛ hɔ akɛseɛ baako afei network deɛ ɛdeɛ ɛdi anya ankasa ɛwɔ yɛn patera yɛnim sɛ nɛ abɛfo ntintan nti no obiara sua deɛ ɛwɔ network ne sua deɛ nso ɛha deɛ ɛyɛ yie sɛ sukuufoɔ ma kwan na ɔmo ba a sɛbi deɛ baako pɛ ɛna ɔmo nyinaa tumi kɔgyina ɛde ɛyɛ dɛn esua deɛ ɛwɔ net nti ɛno nso ɔnabɔ ɔpɔnkoma bɛhyɛ ɛbɔ ɛbere bi mu ɔbɛrɛ ɛba bɛto abansɛ ɔbɛba abɛboa yɛn ebesi nnɛ saa de no ɛnya mbɛɛmu in fact ɛyɛ ɔhaw kɛseɛ ɛde ma mpatam hafoɔ paa nti ɛno sɛ ɛnim sɛ ɛgyina ma fidie so ɛɛkɛn amanfoɔ etie ɔbɛtena sopɛm na mmerepɛ mu no waba abɛyɛ ɛde ama yɛn thank you kofi ne mo nso a
ɔman ankasa akeka ɔmo nsa ase esi clinic na me nkyɛ deɛ aban no di kan bɛsi nurses quarters ama nurse form wɔ ha no ɛndeɛ ɛsɔ ani yie paa yɛde nsuo nso abɛka ho de ama wɔn but clinic no ayɛ hwɛbuada ɔman no ahoɔden no asa nti ɛno nso no ɛtɔ nkrataa de akɔto dc anim no nso ahyɛ bɔ sɛ ɔbɛboa na mmom no yɛbɛserɛ because bere a yɛsi nurses quarters yɛ nursefoɔ no kɔkɔta ɛdan mu a ɛyɛ mfa na ɔmo te adwuma baabi ɔmo yɛ adwuma sisi a fiewura no koraa ɛɛgye ne dan nsuo tɔ nso a ɔmo nnuro nyinaa ɛsɛe nti yɛfrɛ bi nso na dc sɛ wɔtia a abɔ mmɔden na cement na ne kyerɛ kɔɔ sɛ ɔmmɛboa ɔman no na yɛtumi fa nwie clinic no yɛtumi awie na meka ne saa a ɛbɛba sɛ ebia na ɔha nko a na mede to m'anim in fact onipa yɛ adeɛ a ɔsa yɛyie me mekɔ assembly hɔ no first mene ɔno abu tɔmbudu ɛna ɛyɛ adwuma in fact ɔmo anim aborɔ dc mmienu nyinaa because ɛsɛ a meka sɛ yi meka school dan a yɛsisi wɔ afasni electoral area mo ankasa mo no sɛ mode mo ani bɛhwɛ ɛbɛyɛ wɔn yie paa ɛsɛ a meka bi na meka nurses quarters yɛaba bɛsi no tia koraa asi kofi ne mu yɛwie ne saa ɛnneɛma bebree renovation a yɛbi hospital sei ɛnka wokɔɔ koraa adwuma ɛwɔ no but wɔasiesie hɔ yate ɛnti dwumadie ne yɛdɔɔso nanso yɛha wo no deɛ yɛammɔ so a ne sɛ yɛanka hwee koraa because yɛkwan no deɛ ɛsisi a no kofi ne mo bɛsia ase ha ne deɛ kyɛ sɛ mfuturo wɔ ha no okay papa enti wɔkwan ho nyinaa yɛ mfuturo nko a yɛtie deɛ wokeka yi a mpanin si yɛbɛsi so a nka yɛhyɛ wo ma nea wakeka nyinaa kyerɛ sɛ ɔmo ahyɛ wo ma nti ɔmbɛsan asi mu so bie mu monum nsuo ntwɛn wɔ pɛ yɛnim sɛ moaka mpanimfoɔ nso ate na menim wokɔ pentecost anaa mekɔ pentecost mo sɛ agorɔ no nkyerɛ mu wayɛ adeɛ nyame nhyira wo papaapa yɛbɛsan ba bio ne yɛaba bɛbɔ nkɔmmɔ yɛda ase bebree sɛdeɛ ɔfa nsɛm no fix herbal say eye malaria ena etete wo a eye fix herbal ebeboa pa tipaye cold pohun enti no opia ne hwene e ba cho fix herbal e de mala mixture ne de aba e bi sa de nyina de afiri ho obi won mo ye adwuma kakra bi o se mabre memeti hei metimi akasa fiti anopa kosi anwumre fix mala mixture da romantia se minya fix mala mixture na me san nya me soboti si me nchen ha ya timu ase ya timu ye bo adwuma e fix mala mixture ene ye kan fo dia ma ho e mema ne dia e na no ye twam won mo ye ko he nkrofo mienu bi dia gina mu kikikiki asema ya se ye che fix man capsules na ne nsanka bi ba mayi abufuo pompa pai ne ko da na chi te se ye ma ne kwan kora no nkoku abrante na se nyabotre fix man capsules nyamia dom afi ya ne dosto promo e dia ba okọ odan main distributor yewura boat a wono na bie boat chemicals wakofa ne bebre dia ba eniti ya mo amoko ni nyina mu nya sa ntokwa no amoko mu fuma ni nkyere ho na mo nkọ gibi obia nsa beka ne de fix man capsules na woni mu se die benti na twede asi so e ma ne keka adansidie o de brabe try bi na hwade eye fix man capsules ebebo opa ne kwakrakra mu ne de arabella ointment edi aba eno obi se me honam niema bi egugu basabasa ebe yi ni nyina afiri ho amakasa tenten ni nyina akadam frɛ number yi 0205 88 5000 eno ne number abɛfrɛ ana wobɛsimu pampampan no akɔ achim odan main lorry station ho baabi a yeton kokɔ no aborosan na se hɔ a wobɛhunu boat chemicals ɛwɔ hɔ enduro no na akɔfa ne bebre no ade firi nkran aba nti wokɔ ne hɔ no mo obenya bi de akɔ wo shop mu saa nso na wokɔ Ochiniba drugstore Amoafo pharmacy Green pharmacy Chumesi drugstore ɛna Kennedy drugstore ni nyina wachim odan wokɔ hɔ no mo a wonsa bɛka nduro ni bi o ma bɛfa bi akogu am shop ni mu frɛ 0208 44 44 42 0208 44 44 42 and our mobile line here 0302 902071. Me patch off fresh number na muni nkomo we chire ho Blooms Bookshop and Trading Enterprise.
Textbooks no a free crutch ekopim eye tertiary ubenya bi we yen ho. Exercise books no so sa. Book bi a wo pe. For any chiri mu Bloom's Bookshop and Trading Enterprise. Enko Kumasi nkran takrade. Okobo kegu kwa braha ubenya bi fofofo. Actim odan supermarket ya ni GCB Bank no. Ena edi nhwe ni mu. Eya no afren was 0244 293632 0244 293632 0203 083031. Eno ne number obefre. ODI Electronics. ODI Electronics. My babe boyen. And it is say TV, fridge, deep freezer, gas cooker, blender, kettle, washing machine. Edi na wo pe toaster. Nina ubenya bi ewo ODI Electronics. Na mo kwa de mato edi. Okon kran yankrofo e kan sika we. Wode kwede wode koto TV, wode koto fridge. Momo hade de yesi ye gumu di amount. Betua len kakra. Ebo anu anu befo ade. Enu ye frɛ no sign down ho policy. Sign down ho policy. Enti uba wo se me pe ODI sign down ho policy ni bi. O pe den. O se me pe TV 43 inches, 32 inches, 42 inches. Gba. Ebi ade o pe kese pa no. Unya kase no na wo pa ye se yate. Afe ye nsan down ho. Ni ye san down ho 2 CD, ye san down ho 3 CD, ye san down ho 4 CD. We ne ba won so atua wie, ye se wade nie jefako. Kama echiredi enemre mu a ODI abai so wo ka kire me se ukohe TV obi dem a na wo yo da paafo so wo ka se wo kwakoji nsuo pa wo bi edem a na wo ankasa wani mre ya brabo ODI Electronics wa bab den se ye papa obi a ho to no KK bi anim KK bi anim eno an se sandan ho no be bi abehwesu atua wo hwesu tua kama obey tuatua no nkokwa asa ye be fraud usika ma ye mpe obi anani mre ye adwuma ye nti oba betua kakaka woni be won so atua wie wa fa wade ono kro no akire din ODI Electronics frɛ number is here 0550 900 600 0550 900 600 utua wie nkaka ye betimi di delivery no de abrew anase wankasa kra betimi aba ba bejewa de te se de na obi beje ne de no wokɔ blender ɛna ano no ofrɛ yon se he wo de won sa tum ebe yam ne fiko ne se wo de won sa kotum sa ayeden mfa nsa ntum fa ntorowa tum fa nioma ye yam mum ne fa tum tos na no mum ntumi mu awo ODI Electronics wo mo da ro mu kra mu pa na nansan ayi abakuro mu obetenwum kunkron ni nyina no adaworo ma no ya tichire ne pompon fensa ma mpon hini abomu ane de kwa ma hwan ahenkan sounds omo ya agiabo su ko ba baby abefa bi obi ase abozege aden ayie ye wo ho wedding ye wo ho abadin to yenie eba graduation ye ginam ayie no kwa de ne oboa na ye ba political parties wo mo rally ne nso de a ene ye ne ya gimu rampim asiedu ye die animu enwom a ye bo nyenwom ketewa machine ye papa utia utimi se utie machine emu nyom enya nkrofo ne de no akunkun de wa ba obesesa ne bebre nanso de ode beye emfa kwam yen de ne de kakra bi enwom a wo bete no wasum no enya senketo a mepa cha okasa tenten topon ko frɛ number yi na muni nkomo wa kire ho ana wo betimi a save nyame ye wadom na ware ne ba so a na wa frɛ wo mo 0543 35 0934 0543 35 0934 eno ne number obefre na fe yatumi atwetwe nkomo ewa akire ho enwuma koi adawroma ena firi dwoda kopim efiada omobo simpie mi gina so na ye di dwumadie yi e di abremo eye Maakye ofre me Obuoba Ofori Amanfo sojaman oye me nana owo hokra ya abo na asene in between ho no owo in between abo asene ho sojaman onso so di Ofori Amanfo nyame onhyira opa na me koye sojaman so 90 something plus sojaman say bra me mompa ma odi Ofori Amanfo me se an o say bra me mompa ma me ko bunko to dwe gegra wona ni mawurade oso 90 years mpa ye ni hyira di gume so oso di Ofori Amanfo me se an oso di Ofori Amanfo yi he ubenyi che Ofori Amanfo o mena ne odi atu na me se han komonko papa yi sha se big kasam say wow bompa kama nti sojaman anopai memwache megidi se umpom eye de ye da ewrade ase
Me ba to ba bia yadu nia be ma kwan no so abam bi nsam no yaka bebre no a onso brem na fa wo de bra beto so e fa ma yen yedu ni say dia o mampani wo town nti wo be kasa. Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. 0201944485 and a 0554820910. Me pacho udini baby akase free. Woba amope di da wase. Da usuni ababo. Yes boss. Da wase pani mapa moyo. Papa no kasa you. Omo mu di here. Your better safa ile bi hono. Aya de papa. Injemuna no de maye no. The eye Ghana for eye say ndisi for pay asem say ile bi ba no mo kwati a enya no kwe. Even on manifesto no kwe. Yen say support parties ni ni fa ye ho adwen. Enya de ombe boy back. That's it. Abana bo ni bi so me nana pa o. Sa hu. Me ba pini ni papa. Enti baby otene ho ye ehinfa baby otene ye aboabo na asene. Eho ni aboabo ni asene sia so perfect. Na mi na mi. Oh, I see. Na minim yeda si bebre. 0201944485 and a 0554820910. Me pacho unsu din ene baby akase free. Jira makase fi atum dan yidi. Boss mpacho yentio. Pedia no ati. Shawati fo ina ne duma so kwa board ma Ghana man. We dia kasa kakra bi. Ma sam man no okasa fi ofansan half asni eya chiman sam. Dia asamo kan ni aye no kwepefe because we show half asni area. Ya kachi woni ma bebre ho. Awba ayubi kura no a ayubi ni fa bebre e kasa hafa sin kofi ni mo e ban na aka ho bi na wo hwe yankwala nketenkete kese wo bana nshira nkwala itwa ko school e ba ne ade no in fact ahom ti yie nti we dia tani a ode atum penifo no kakra be so so no omomo de na penifo ngina mo na so ne dwumedi de asie no so say ye aboa hafa sin re kawira no mo nso mai atosu ndi milia ene ye bomba ye say NDC minority for no emmo mo homoden na saa 11 na omde babu ye komni akuafo yesu no omunyi firi ho metin for ye ho han if say ye bibia ye akuafo nye di dawo fun so bibia ye electronics it is akoban so mu badi saa 11 a na cha say njuma nkasa no mampeni na be de chiro mo bon ho body so ombegu no e wo Ghana ha ana pay de wa sepa ni dwumedi so nkwa wo de bo Ghana man it ya big ticket. Nyame enka onsoso onsoso betumi abam na ode wadwen kire no e de aba ensam no yabobo bebre no aso e ba chodin any baby a okasa free. Yes boss. Hey eja prince no ko she he. Oh me so wo ba sa munia ko so munia e ho fa na mo tete mi sana. Oh kafra yenim kafra ba se sisi ade ye. Oh ba ya mi so ade ye tu aka kan. Nyame wo ho bibia ba kama. Ya da me te won ka che. Na wa bo no masu bibiri. Me dia na ka kra na ka no so nka the say phone if you hand this phone the phone na say nka illegal no omo nyintu ma na ebeboa o man Ghana yinta ma me kasa no say o so si am bia no ha say da for musa na yen phone na du ba bi a omo ka omo na eno sisi e ma ye ida no me sisi ye ma ya kasa ko no we na ka ma a be ya budget ada ho besi Sunday say yetumi pass here nti e ha dwen e be say penifo say omo ko no omo de dia nya kama na omo hwe say omo jatum na omo Ghana nti ne sa bia ene say ya na be ko no ye stress the penifo so omo hwe ma ye ma me chia tata kulata na me chia prof che omo nya yati
Medase bebre. Enti ba chon so betumi abam na pepiase ampedu yeah, you be one color be I forgotten the name. Or type free fee ho. Eba to din be ka free. Hello. Yes boss, mpa to din be ka free o. Fi AHENKAN ka se free akama abo kan si one. Boss, mpa to inti o. Roger. Ba kwa maka. Papa, me adult too. Me so me feel you. Bema oguko du no na me to wa se o boss odi. Eno kra ne kan. So tam so be kokro ntimi nko nyaminti. Na me kan bibie sna se me so se ma check ade bi wo atim mu awodan this thing. Se eno kwani se BBC na se you a place for one so a bibi be say so do paper ni we say ada say MP ana president bi ana obi who can san you say said the police from California na boy won ba normal by road ene no bi Shadenti America no last week Saturday no ka bi pay the bi be share o for hospital be pona how pay the bi be share be go to my person no pay the bi be share on Sunday na share on Saturday and me I go through Sunday and me young police ni bi ana community police ni bi ya den Nyame enka won so ho papa ye da senti ye behwe na said ye woka ne atimi adi ho dwuma de amaw nyame ya adom ana awotwe awie ye ayie wo ho me ba to din ene ba bi akasa fi Badam kasefi atum oda utan udin Bedman boss yenti o yo anapedie mamichiao watiefo na asema wada beti gana ke ewiase no kwaye ba akopɛ sa yi level na amode dam ne pese me chema gin pese se Ghana even gold ye to gold Ghana ye to ne sai na gold tika ye de so dan tika ye de timber tika ye de o ye tika ye de e jabi no mu bo sanyo man sa yi level amuka sa afi 1 year ne benya billion 6.5 billion na gold kra uton ba kwa ye say amuntu ba mo Ghana enti nge me bompa ye say sadi nya omumongu mata oni nyame nyaduma why nyame onka onso ho papa me da se obusu betumi abamu bi na wo de wadwen kyere ne dia bra so adwen kyere de esno obi a ene ne de e ba to onso di ne ba bi akase free e ba to twen ho free with radio no ho ma me na ye monkomo why yenti o di ne ba bi akase free me de ba bra bisma me free asele dan okay yenti o pastor sai levi temu mo se mo budget wa okay na omo je road to it and then ya mo mo ta road to the minister ne ka ze road to mo mo je jo ka no be be ba na mo to road to mo afi na wo be di ile ano na wo di be ye kwa wo di be ye na road to na ha mo twa ne be ya I was coming the fine. Mobile Amanfo, Mumsaki or Mona Motomo provide a back of the car, Rutuno, or Moon German, a moon can be there. And there's a microphone, I'm no more yet, Manankatam. And crying, and I did from Fong and I'm ala tema de mekanum no ye wadwen kyere nti yetie o ye da si matam kakra mekan so 11 de omo de ba be kuen to omo so ba because what I wrote to ma and 11 is one twam yate ye da si anwa hello me ba to di ne ba akase free asanfo nyina anim ba ko pe yenti o ababa pe mitiao me koma se msuri me koma MPP for communicators no omo di MPP abropa na some can speak because you let me buy your home sense point to me my radio so to airtime great mun treatment for ana man for two foot google for any if you ask
so UK ko as UK one no a tax no mo di e your money and before communicators no omo ntie pa but when you am kan to meto e ta no mo ntie tiri ntie yamanfo na de cost na no hyedodo odi na mnyaduma nyame encounso ho pacho nso di ne bia kasa free akama ne ogidi gangonie ogidi yentio ya na penny for no mo dada e bebri cost na ne ba no ka kire se e mani ko 4 years be na ka kire se yokuro mu ha ate ya ko ai kodi ya ti go bi so ya te well so ya tuwe so ni nyina no endi for no mo de ko ya na wa ba e we hu na wo se bi wo ho a wo ni mu se bi wo ho na se ya no a wo no te so a ye fo we mra enye we no da go kan we kan nyina na e ho he embisal mayen ato yeda si bebre okay nti we no nyina ye enkrofo adwen kira a omo efref de efa 0554 820910 and 0201944485 onso betumi a chiro de ato ho no mo ho no mo na omo de o madwen kira de fa ye omo aka ni aka de ye gyae de ma atiefo nyina na we nso so de o de fa normal SMS de ba ye so Obuoba aban ya otisue yi waya ade ye mo na ba so aden a o kire se eye me Kenya a me kasa di free or dance school yi free senior high school no meka omo a omo ko bi ne ho nti o mampani waya ade pa mo me mo na ba so enye ono a ka menyi ni kura se me kura metimi akọ school ni bi nyame adom makobi na so so Obuoba yi school no omo de me koe na boa mene ade a ye friend corruption meti ase se o masan di e-levy abeka ho eno so meti ase pa na meti ase a mehwehwe mu mahunu se nye ebon kan ye nto ntwene se omo so omo nti ase ba na omo de beba omo ba be ye tinchine atwan amamu a Ghana fo nso hwe omo animu din ne ebeka kire omo 2024 say enough is enough ye fra mi Kenya mi di free dance school ena me de bae masem tia wa no thank you enti Kenya nso so de ono de bae no ndu abo pepepe ye so ne edi nwumadi ahodo aka ni nyina de atoato so nyankopon ya adoma wo kyena ye wukuada ye beba ya woda nso so ye nkra to bre wo beto nkra eni nti hyehya wonsam ni nyina to ya woda ye ma wo kwan 30 minutes momra meto nkra mfa magana fo abusuya ye fasidan kom odi ankan kwa me ye bo no ene executive producer adwempan ni Kofi Mensa eye lead producer ne oboa no eye Kobi K Kwame Asante ne ya wode ye ko Facebook ene YouTube na nse kra de omo de Instagram abeka ho Instagram ne ye @AHENKAN933 koho videos no ya upload ne kama kokko hwebi na onso so comment ne ye modin me ofre me Obuoba Ofori Amanfo the Commander General ensuru jaba ko amaka sei edin ba ko mo de aba omo se adwen kese ye ka no kra so so wonte ase aye hwe wani mudin ye se amanga adwen ye adwen abi na ata na wa ata na abi na wa abusuya ne ko yie frɛ ye ne bo ya ba so ne anko yie nso twen adwen si so sanse ye enipa na efom enipa nso na de che to err is human to forgive is divine ye wone da se chena awurade hwe so na hwe ho so yie wo hwe ho so yie na Yesu ba mu a utumi nyini che makrawo